obese yending obese ma wabra ya ye mre no Awurade asem se obese ma obema ya ye kese obema ya hoden na yatumi e dia ye adwuma bia. God's word is a source of strength and encouragement. That is why I say depend on the word of God. Onyankopon anumu asem tumi wom. Onyankopon anumu asem ahoden ewom. And it is how de won ho to so a enya dia we experience disappointment because you know say the words of God yea and a no. So what you say? Onyame anumu asem ye ane ne daabi. And it is obi de ne ho to so a odi enkonim. Eyo onyame anumu asem na ebese wo den na ahye wo ma na amawo wanigye awie peye. And unti ye ka kira say the word of God, and I say God's word, is a source of strength and encouragement. Duru baby a waye mra onyame asem ado ho ato so na ba be show den. When we immerse ourselves in the Bible, we find promises and truths that fortify our spirits. Meditating on scripture and applying it to our lives equips us to face difficulties with God's strength. That is why he charged Joshua to meditate upon his word day, afternoon, and night. Onyankopon ka kire Joshua. Say Joshua, me kan ho. Joshua, me do be ko bo sha asase no so. Na mom the manual amede kan ho ne say masem ne de e mani mfiri wanum da biara da. You know why? Enam say ye ni penti eduru ba bia refrain ebetumi aba. That is why he charged Joshua to meditate upon his word constantly. Sa okancha ne say onka na nopa awie nwumre enampo da suomu no. Na Onyankopon nia opese wo kire nyina ne say na sem no e wo se oma ne nan ye ntia ewomu na oka no abribia. Se Onyankopon asem ti wo mu a ema wo hunu no kore no. Onyankopon asem ti wo mu a se wo tai kenkan onyame asem no a eduru ba bi na bamubuo ya ba. The word of God will encourage you. It will lift your spirit. Ebem we gina abnane sanse onyame asem juma edi eno no. It directs, it encourages, and it gives hope. Onyame asem enu ti no se yemfa ye ho nye den ento onyame asem so. Anopa imfa wonto onipa asem so. Onipa betumi akasa ahye wo bo. Obetumi nso adi hwammo. Onipa betumi aka akira wo say I have this, I have that, I have asumesi obenten me de be ma wo. But that same person betumi aka akira wo say ni wiri mpafi. Wasesa na adwen. That is why anopa yi nya ye ka akira say for you to rely on God's strength, one, you have to depend on his word. Onyame anumu asem. Onyame asem fa wo ho to so. Fa wo to Onyankopon asem so. You overcome them through the power of the word. The word of God carries power. So before we betumi adu onsun kodum, you should be able to, quote onyame asem no. Eduru ba bia fa ono ankasa na numu asem bisa na question say Onyankopon wankasa wasem na wo kan say obema ya yetire na ye nye dua enu nti abusua yi mu hye onyam ye de ye ho ato ahoden ne wasem eso na ye wogidie so obedi nkonim di ama yen. When you refer God to his words, say otwe Onyankopon adwen disi wo no ankasa ne nsem so a afei e provoke no, e invoke the spirit. Ema oye adwuma no ye ne ntentem. That is why we are saying that depend on God's word. Fa wo ho to Onyankopon anum asem so. Why? Because the word of God is the source of our strength and our encouragement. When we are immersed, or when we immerse ourselves in the Bible and the words thereof, we find promises from God. Onyankopon aseyembo se said your dear nananom en oniya nananom nya pamo a odo wo ko obo cha asase so no sa pepepe na Awurade se waka ne ho ntam se obi di echi ye kwa one ye beko unse na anu ye kenkan the book of Psalm ye hunu ye
se onyankopon hye yen bo se ye pie firi fie ene ye ba nyina no obehwe yen so efiri saa bire yi ekosi da enyina. Indeed, this is a promise obi otaking kan Bible no ena obehunu no ode ne ho atoso. That is why we are saying that constant prayer and reading the Bible will help you to understand and find promises of God and the truth will fortify you. No kure no ebe mo wa bin ebe se wodin ebe bin and your spirit baby obemu yabu no a enam se wotai kan onyankopon asem nti na asem na hye wo ma ani nti obemu se eniema hye asese ye rough a ehwa na obemu se wa hye ase a wo meditate osena menam esum kabibunu mumpo a mensuro esan se oneme na ewo ho na ba ne poma na betikire me re. Why? Because you have immersed yourself in the Bible and you have found the truth, you have found the secret, you have found the promises. So when you are going through certain turbulent times, say you start meditating upon the word, say na ba ne poma ene betikire me re se menam sum kabibunu mumpa mensulo esum kabibunu ni yede ba de esum kabibunu no betumi ayare ebetumi ayimguase ebetumi ayoseye ebetumi ayamane ebetumi ayentwatoso ebetumi ayade bia mani pani nye bibi age wani jafiri wunsem no eno ni sum kabibunu mu nanso so enam se wo kan na sem nti obekwa akohunu se wa hye wo bo se menam sum kabibunu mu mpa mensuro sanse na ba ne poma ena ekekire me were na ode okra beko ensu a eho adwo we no nyina ye bo se we nyankopon asem a onipa okenkan na obom paye no ohunu na ode ne ho etoso. And then the point number 5, or say live by faith and not by sight. Live by faith and not by sight. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. For we live by faith and not by sight. So what in common I say? Live by faith and not by sight. And unti ade achiwi the ebesi bia winim. But because you are not living by faith, you are not living by faith inti utumi kasa bu ho abam ebia na me na wo kasa yi, this is the day the Lord has specially made for you. Unim eninti ade achen won na wahya ase kasa abamubuo nsam ade achen bia o ato nipa no obre ye be yie nie enipa bra nti abrabo be yie nie. The Bible is entreating us today to live by faith and not by sight. If you live by sight, that is where you will begin to say things that will dampen your own spirit. But if you live by faith, oh sorry, anopemedi can't say one more nyankopon mu no, they are not living on the economy of this world. They are not living by sight. They are living on the economy of heavens. They are living on the economy of God because they are Christ ambassadors. Therefore, they enjoy the benefit from heavens and not from this world. So the Bible today is entreating us to live by faith. Tell yourself, when we say physically, things are rough, things are not right, but I believe say bosse uradia sa fame ho etese den ara ebebem. It may tarry, but yet for the appointed time. These are the words I was a pie obia, all living by faith and not by sight. If you are living by faith, you will speak the language of heaven. And into Abra Crawford can Ghana has say economy ni moye den no, you will tell them say, hey, mo pa mon fu enko se puase, mo pa mon chechire economy no, na mon koto ntwene pom. We will live. You know why? Because our Bible ni mu na Bible ne be kan kire wo say, obeya wo se due esi asubonten ho, wa bre nnua nyina wuo na pro, ne nnua nyina e kasa, enipa nyina e kasa se niam mu nye no, awurade ayo se due esi asubonten ho. Enya ade a wa haban e be pro agu.
When you demonstrate this, then we will begin to appreciate that indeed you are living by faith and not by sight. Because if you live by sight, quickly, no, you will reflect on the history of Webusia, the background of your family. Me mami. Now what ye? And into me cram misro, you are living by sight. Me papa ntimi ensi dan. Enti me cram pukra misro se me so kran ntimi ensi bidie. You are living by sight. Yare we ne kun me nana. Sa yare na mahunu sa kire me papa. Mahunu se me papa nso bre. And enti ma hwe ya me nso me bre. You are living by sight. But if you live by faith, then you begin to say certain words ewo onyame asemu a eyo onyame adwen. Omo live by faith, no, ebi nsem omo kanie. The Bible says, as many as received him, he gave them power to become sons and daughters of him. And the things that he did, we will do way more than that. When you be a live by faith. Obi live by faith, you know, if you don't take care, you misconstrue name someone oka. One way ya obe misinterpret, no. One way abeka se we oye ahomaso, obeka se we oye arrogant, obeka se we utukua, ogena numu. It is not true. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Obi live by faith, you know, nen nsem oka ya na anu odene. Otumi ka kira o se minimu se mpremprante bia nya de. But I am giving myself 2-3 years. Things will change. And when they say this and they are fixated on it and they are determined about it and push themselves, you see some 3-4 years to come, things will change. And I pay Kate when you say live by faith and not by sight. Oh, there be man. Live by faith and not by sight. Yanka last one. Live by faith and not by sight. Relying on God's strength involves living by faith, even when circumstances seem dire. Even when present situation seems dire. Because you are not living by sight, you will not jump to conclusion and say no. But that is where you will come in and tell them, say, we are living by faith. We are living by something. Abemubuompo ba. Ewurade asem quickly bam na atwe adwen si so. Ade yewura fi. Se ose ewomu se beche de nanso so enka ho. Eni ntimi mpremprenti bia yi ene mu aye dene a. He, me ma ni nkume. Me ma ni munkam mfa me so. He, tie ha, me ma me ansi dan. Nanso me metumi asi dan. Me papa ansi dan, me metumi asi dan. Abusuafo no antumi antu kwan, me metumi atu kwan. Uni nia me de me ho ato so a me ka sa asem no. Esan se urade asem mama te ase se, nia otimi mu no oso sene ne owo wiase. Na wo mo agi ni di ye no, oma omutumi so me onyankopon ma. Se me onyame ba de a, ene na kai onyame de ntime de a, ene na yedie onyame de ntime de a, ene na nie me ye papa nyina onyame de ntime de a. Me kra de mitia yeye. Me hu nyankopon na misusa me de na nante ache matena ni fie ache ebia na me papa me maame de o ma hu nyankopon tentem se de me mitia yi ma hu nyankopon tentem no enu nti me nante onyame akwan mu na wode manam wasisi de kono ne neye na onyame asema mama te ase se ne wode ne ho to awurade so no ade nyina di bua no enya ade ni bi ente de na wo mabusua mu a me pesa me sesa no a eni mu ame wabra me di me ho ato awurade so yi. I feel what think common aseba. Living by faith needs certain exuberant. Living by faith, you have to go crazy about it. Oh yarepa.
But Bible say, let the weak say, I am strong. You are living by faith. And inti ade atia no pay o mani nyina ya awe se ye bie ye kitchen ye kohwe kitchen ho no mo a aduane ni ho but ye maame se ye bedidi ehifa ne be kofa aduane na afiri aba. The mother is living by faith and not by sight. Sight ne de obehunu ne ma bebere. Hey, sight no akati anye. And inti ye ja wa wadwuma kura obejai. But say we live by faith a obeka kire wo say ewo mu se makati anye de. But I don't depend on the economy of this world. Me sika sem no enye Ghana sika sem na me de me ho ato so me de me ho ato Onyankopon sika sem so enu nti me ho kire me a ba bia sika ne be pie firi aba ne minim. I will get it. Sometimes you get certain money a otena asibu nkompon wa bizan say na efre he eye magic. You are living on the economy of God. And into duru baby was a provider. Onyame na accolade ni ba akono. He is a provider. He will provide. E duru baby emu aye deni a catch on who say you are not living on the economy of this world. You live on the economy of heavens. And who is in charge? The amrado of heaven's finances. Eye hwan Onyankopon. And into duru baby na mi hia sika a ewurade be ma mi sika de atwaduane adi. By faith, and you have to go crazy about it. Rely on God's strength and He will never fail you. Rely on God's strength and He will give you hope. Put your trust in God's strength, that is unfailing one. Depend on God's word and you will find His promises and truth. Live by faith and not by sight, and you will testify the goodness of the Lord to the world. Oframi oboba ofori amanfo anopai yedi si ha Onyankopon yen ya dom no wode yen kwachen ya ochena ye ba be wie kra na ye wogide ni ahotoso se onyame enum asem a eba abontin bia ne na obotaye until that promise or that purpose is this is powerful. Onyame anumu asem abai ewo botaye sports up next omu wie be san ba me abeto som kase ne so e de ama mache ene dwumadi ne din enko ba bia ye ba sisi a jo apomoko de obi bibi ai kama na nso e nyame adom so me ho ye pa ene me nya akonya sheda nti o commotion bi asi wo ebisi minim ara but we de nyina betumi e dia dance se in free ECG we am from so out me say aba a technical issue nti ye besere wo mo say yetumi siesie ne yeyi a yenye ne saa senka yedum so anko mudum ni nka enya mai but ebo prayer aba na chese yem from so bi na technically aba nti wo so mo hwe na mo tumi siesie de mayen na ekoba ne say ya eya na ha adwen because mo production bi anka we wie kra omo born press ha no unsave ya bibia yo ka nza ma chema akam sometimes ugusu nso yenso abibia nkan se CV won ze bo na wadwen na ahye nti usan ja kwako CV no ya na akoya asem nti mama dum ni sana wanya lucky a normally ya ye ntanzo nya lucky na afra nti no ya bo hu we chiro no sa agi se wa de wadwen aba na de be kan ka ma na ba bi but still na ye besere wo mo na nso okro no aba no mo hwe no mo siesie mfama ye ejima mi nya wo ne cobra right I don't know pay adeshiman ba Ghana mamba ye mamunyina akwa aba sonko bio asan ya ba Ahenkan 93.3 so yatena si ya gudie mu nsem ena yedi Asia midin Yoshua kwabena ejenim Yosef G enche obetene nka bani tomorrow libetena machine echi na afu pepian voices ahodo ni nyina ede kum amaye ene anopai saso na Raymond Ashiteruat e produce show no from afar yem fast da Emma Jubilee Hospital omaso yana senkokre de esa gongon amedi enkoye emfa mawa kopiem Jubilee Hospital na afu yenhwe entu yarwa asinyina emfa Emma outpatient service na aba ebo djuma 24/7
7 oba eneya na doctors and nurses for ejina so ahwe na wasan wichi akọ eneya sansan inpatient service na enso aba eno so eboa ebi anyarwa no emu aedin opeso beda ho enya asomdwe ma ejina so ehwe wasa akonya no enso aba edi ama wabra utues ka kuma bi laboratory no enso ho ebi lab na peso check o blood group a kupiem o Jubilee Hospital na fiyembo enso osa ekwan eso pharmacy no enso ho edro bia bi ebi aba antenatal care wen ANC wen kodema apemfo no ebi anyinsen no wo ho bi e de fa ho abre na fiyenhwe enso sa ho no emfa ema one time sanso na postnatal care enso aba awofo na mawo wie na monkola no omu enyinye no mesel o de wasembe dan be ma ncheche ma ba no enyi ejina brani theater ho maternity ebi aba sanso de ultrasound na fi electrocardiogram machine no enso abepie mu wen scan bia bi ibetwa bi e de amount kanso ni jine ho se bia bibi e kire wadwen so yare bi e tete usuro o fare so beri nkomo ede ache unua anase wadamfo a fa be den cancel ni tine na fa monhwe en cancel kama wani o hwade a unhu ene ade benwa unhu kopiem o Jubilee Hospital eye clinic no fide ahyemu ma oni yanye de besa etuase one time enso ede amount dental clinic no enso aba o sen eye cholesterol wani enje ho kaka na etete wo upese utu upese wo hye upese polish o sen a ninya no Jubilee Hospital dental clinic no ebe ne kama ede amawa o ha bia embe chiribio diabetes and hypertension for no free no pabia no chekere enso ekoso edi mamo canteen wo ho nti bia wo bia na pebo a nei apomdiwom enso ato edia kopiem Jubilee Hospital afesa oba na insurance ukita bia tumda yebeje na yahwe oyi odan ababuru dia so amantra bridge ne so ehonum enewo number 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na one Jubilee Hospital and so edi enkomo Festus Ebra and he say open multi TV decoder and be na ayusu open DSTV open Star Times and I say Canal Plus HD Plus combo ni bi and then open ayusu a ni nya Festus Enterprise bi mato wa bra ni bono e from esanso e bo dwuma mretenten e ama we piem e wa chim da hanum nyina ya ka chipe na oba bunya satellite na fe terrestrial decoders a eni da on man e be san abo dwuma e ama TV ebi ho Hisense Asano LG Samsung ni da no ebi available e wo Festus Enterprise TV one mount e bi aba decoder stands ebi ho remote controller TV dia decoder dia ebi Festus Enterprise afa di AC nso aba horsepower bia ni brand bia bi bunya bi ato Festus Enterprise say bia satellite na fe AC no one find medan o de kodon bi wa fixe at the amount fort aba ho fa fort ne bra e be sese at the amount unsan enhia sa ohaw no ebiu wo hwe chi akonya na se yani old Christmas sport no na ebo enhwanim yesan eben shelfling station no achimo dansem na meken upenchiro ma asim dia na pensem bisa bia frezo 244 515849 0244 515849 and 0269 305785 0269 305785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo na bibia akokama edi amount ke afane Enterprise kobi na dodo na enso efre no de chene se ene ka bi kita obia na pe ho airties ato de asase a kopiem ke afane Enterprise na via ma bi na to ye ties ne papa so de asase am tenten na ene twan ho enso oka na se na bibia ekokama edi amount enu ntino so kita kan kitwa bi anaso kita track ni nyina no kopie mu ewo ke afane Enterprise a ade a na sanitize ni ebi enso aba afa went cables we no ade a timber for na emu yusu went cables etonton bi afa hooks na afa shackles ni nyina no ebi honom enso ede mal transformer oil ye bi aba entin ECG for no mo transformer no ade a mesem koje oil ni bi na mudi egum sanso ne ma mo ye warden no ene mo machine no oil no ebi aba fridge for mo oil no ebi aba munkopiem afane Enterprise na fe munya oil bi enfengum na bibia enko kama emfa emamo aboa ada aboabo road ya so
ena obehu yen ufi eye aboabo eba na se wo left before sana obedu Akimse University no honum ena bo nemom ufi asane na eba so a you right wapa Akimse University no hono ena obehu yen frɛ number ye na oni endi enkomo 0537 997 1421 0537 997 412 0537 997 412 na oni yen edi enkomo new edi biase fitamu opa forest ne ho a na abohu yen eno so no 054 288 9071 054 288 9071 na oni K Afrane Enterprise enso edi nkonyoko bi kan no maso asen da gudemu nsam ehia ene anopei enano pension samna sianhyase enso mfimfiri MTN FA Cup enso aso nyankopon adoma Sunday ena se final no etodwa enso chamane bofo quarter no ena ebo Olegon Park time no 6 pm the game no enso etodwa na reporter to enso nyankopon adoma na se GF4 ene MTN4 MPN4 ni na amo fa trophy ni de cherecha kopiemo ewo Legon school na fe vice chancellor no amo de akwa chere na school phone ni na fe amo de trophy no enso a che Ghana phone na no obi ehu de edikosi so na bia enso akoye we airport efi eyempinifo nchen ba yedi mu enkomo no ede ajaw yempiemo all the senior most national soccer team Black Stars of Ghana emu Abrante Fani Gideon Mensah onono oye defender bako enso edema Black Stars na wakasa ede afa head coach and team ede Oto Ado ho o say yes indeed oni manager say ni coach bebre na aye adwuma all Black Stars na enso coach Oto Ado de na so one in a million esa de adwuma no onimbo papa enya kotwa oso pm national team a yade a ohwe na djuma oye tactics a o develop ene se ne onomo edi nkomo enomo eye djuma Black Stars o gidie se ne second coming idie ene papa enso ebebre Ghana na fi Black Stars. I've worked under many managers and then coaches in the national team, and then they all have their own way of football, and then they all have their own way of working around with the players. And then for me personally, I think he's one of the best that I've worked with in the national team in terms of the tactics and then and how he wants the team to play. Obviously, he's always played in the national team also before, so he knows what Ghanaians expect and then what the team also wants. So him coming back now, I think is going to be a good one. Obviously, like we didn't get the result that we wanted with him at the World Cup. Obviously, the whole team knew what happened, but I think coming back again shows that he is sat down and then think about what was not right and what was good and then what to do next. We Ghana Black Stars defender Gideon Mensah nenkombo no yenda ni everyone efeni chemo Ghana amputee national team no Black Challenge faso enkodi nkumaka enfamo enano pedi and 70 dey bebre NSA eboboba ina obi anso atibie enra NSA bowramu and head coach edema Ghana Black Challenge for Ghana amputee national team head coach apa efan Richard Oben enso edi nkumaka enche enomodoma ni ewramu ewo Egypt afcon omko ni nkudumdie no omo anakwaje trophy no adebaye na wei enomsam no trophy no ekwa kire Ghana sports minister na muko piem na say Mustafa Yusuf catch say sika bia na ka bia mabobia eni sika mo yusu ne de aba ne de mo nyani na no omebu enko jamfenchira ban no na no ana senkrofo enso trofea edigu nsam mu a ye bo epri head coach no ene no edi enkomaka ena ebusan say ena minister kana emunsam no say ena sitie. One thing is every institute can also be discovered. You have to account for it. You need for this kind of amount which may ask you for an account. So yeah, the account is there. Any problem, you're okay with him requesting for account, you will do it. As I have been saying, near the end, so already now you're 20 scan on me, the team more demand. In this kind of the team more demand, accounting for it, you know. Tell me the sky team more demand, media. That is what I have to do. The short part say, so drink. That is all we have to do. So we start with him saying that we should account for it. You will do it and report the account. Your company farmer is donations amount for your money, they call it, and you buy donations amount for your now. He's requesting for account now. We will do it. We side with him. Yeah. We'll try a participation fee now. It covers your hotel and your feeding for the days of the tournament. If you say more than the days of the tournament, it means you have to pay. See, yeah, Konyama is cut the mechanic buying, so the ministry has not given us the time.
Yes, we and Comanubia or the Jano Faranwensiwa, or so Danny, everyone put you for so yet. A woman's no and head coach, the dance or kind of play. Actually, Ghana foot nasa or Quano, or in fact, a Timino Quajiska will be a on fat Timino and Toka, on fat Timino AC9, or Munya be a film from and into your be again, say Biamode and Putin National Timino and I'm not DG Scadia and you could be a enemy. For that moment, before I can't tell me, he was questioning how we are using the national team for our personal game. And nobody is using the national team for a personal game. That one I'll say for mentor, cow, and football. And I mean, see, feel, and my many papa or down and football. And I mean, I mean, see, feel, and football. Now, I'm using it for a personal game. So, maybe I'm not in car, and I say I'm a car, and I be a major man for VHB, and I say first, Namaka, that's man is Yamako, then you can say with the personal game. But here, like the case, whatever comes out, now make sure you use it for the benefit of the national team to the glory of Ghana and not to the glory of Sir Richard Owen. We am commander Ghana and Putin national team no black challenge head coach Abrantia Fano Richard Obenkomo and I'm dear John. Yegusu Ejina and Putin and Seminamo Natimi Omo Efri Ghana kopiem or Egypt for the AFCON D-Day na J na tournament in Eshas no ade chinya no mkopiem ho no ma nyoma anko yamfa momo report en second say Jace mpo omo sheye enso edebo competition no ade a omo no ndum sika etoye aban a momo Jace bia so nei omo enje ade aban ya ne say omo efe ticket no omo twade mom in and out omo kopiem na mkoji trophy na de ba Ghana crampo no omo cho letter that the command pen was on pese champagne for na fe yade trophy no enso ebe kire mo na omo ye konafiko no wo kire kwa mo mfiu ni ade enu ntino ayade a kowi ase no ayade a MP na se odoni chema minister enso ekohwom no mko didi nsawoso na Kofi Edi kan catch say minister na catch say sika bi omunya donors bi omunya chere bi omunya ebia no omba report omba account enfama ministry no enumu na Prince Tego or a former Ghana Black Stars player o say sa semina minister na kan de below bet idea we no sebi Black Stars unpin fa sa de we enyomo and this ka bi omanya bia no omundi mom kwanya account enfama obia. I think say ARO bebre say sports minister betima kasa assembly because fan say ebia last time na akobo tournament bi and omo win company bi to say Betway ya free omo out of love any the omo aye no obi show appreciation no entanka ye fan say Steven e wo ho a and ogigi saska we nyina no e omo aye hu so company say omo appreciate nanga Steven da akoma sports minister anko de beko akoma no so on chairman uka sema e was say at least no umma asem na wo kan kire say oye pin enti no ono no onhu omomobo enti no obi ye bibi out of love emo a and what say ube sa statement no because nipa ne kura na oye no oye obi a ono so no man no ono so kan o man no bi Phyllis o bibi kakra ma me fan che boys na ye mbe kan kire una unchiche ma boys na de omo ye nkwala eno there to me it doesn't really make sense. He shouldn't even try and talk about boys no omunye ska na obi obe mo ska bia na omunji no omundi we Prince Tego bi omom ska bia no omonje no mundi na wamfana no ensi won ma osan ekoso ekasaye edefa kotoko eni hase won osisi atu team CD omusuban yase omoye pepepepepepepe na mbaka ya 2 days ago na beto dwa se ayade akotoko omo eni 11 players eje adwuma ye including omo goalkeeper ye fen Janlad Ibrahim enra yeda sori ya ewiane mu na beto dwa se ayade akotoko asan eni 7 players we ni mutually dia na sentiase ayedwuma between the team any players no oma terminate contract anyade a ombeto aso ayedwuma enso edema ayekotokobio Samuel Asamoah Nana Bein Amoa Isaku Fuseni Rocky Gamana Richmond Opoku Julius Ofori Ziggy afa Branta fan Shadrack Ado wemo ayemrante enso a kotoko enomdom ni beto dwa se nyade ometim no ayedwuma bio Prince Tego echema sa nyoma ni nyina no yade a enkoye ewo team na kache no de o reti papa fan ero ni chema kotoko coacha obeka che ne se oye fail efise sa place we na ono jiska ede ekoto ma ene yimfaso bia ambom so kotoko enya resource na ntino ede papa fan prosper na te ogum oye failure. What is happening with Kotoko? I think say anyone has in facing because we a coach now to make us sign players or feel say
oni obeye ejuma na say ama opportunity o jiska na koto omo bra na odi omo ba na omo ntumi emma results ha which means wa fail obetimi anya player bi wo Ghana ha obo third division premier obetimi abo maturity any vision and as I dare no so and you be an ewobi the no aspect and I will say I think say both teams no omoniko and if those things are being done be sure say I mean both category has bet me as I back to the way they used to be. We also I Prince Tego in Como I don't know Yogusu Ejina Hearts of Fogbobo Kunbakaya 2023-2024 season no ayadia kwesi ade twemi na de eba ne wie Accra Hearts of Folk amoto so 14 feet aya 45 points per and omudi ewie aya league no enumu na head coach and team ade Abubakar Watara ochema ewomsa out of Folk skipping relegation there nanso baby out of Folk eda ye e table no so no nani anje ho crack nanso ni nyina no de bato ntwen na afi wada air supporters na ase ohwe ade supporters ni ye emremu eden na supporters no omampa out of Folk edi na afi omo koso support team no obado masepa ye na Shomobo say next season recruitment how to folk ebayero obia any budget how to folk bobokuni. To be frankly, I'm not so much happy because that's the not as of folk position. When we start the second round after 3-4 matches, we have just 7 points between us and the first. But today we are struggling to survive. It's very bad for us. I thank lots for the fans because these fans support us of folk. When you are in the difficult, you are there. That's the way I say. On the first match against RTU, without the fans, we don't have a team. We need them every time, every moment to come and support the team. I just asked them to look, and we are recruitment, we are coming. It's normal. We will change some things. We can change so many things. We head coach Adama Accra Hearts of Folk never said until the bones are rotten. Abubakar Watara. Yana ni remu de ana se je faso report e fi no abana se coach e fa no Thomas Dua e se mpinfo se amoyi eyeto so boy de to no ana se de ball ne se dan no remu eye game to dwa boboku a ye fa inter arrage for ana fe as good game ko to dwa ama se first game bi eba mo pai ye man one in your band se de mpinfo se amoyi afinu so a obetimi asanso abodwuma na bia enso akoye papa de mana ye de mo enkomo no ade eja na Richard Asare eye manager ade ma boboku fa live now academy wana so de nkoma academy ja wasenya nkopon aya duma season no akona wie ye eni no odani eremo anese justify nkofo bobi omonso ebebo na febia akoye ade amamo enra ne edi nkomo sei ena ode ejae. This now you buy 2 years in 2 ewo ikin region hadie yani fa le no 2 series nya na kinde o ya se de tibia o se bi ko na biba na ye program ni ye no so ye training players no ye de mo tukwan so we want the youth the young ones as well. As time goes by you know I want more no be ni am be film am be ko as I speak to you no players be 2-3 or more ko Portugal as I speak to you now so na who be here to see any replacement eba club ni ya fata kwenye ise Saturday ebe ene kwesi ade ebe trials ewo all nation university park nso ewo koforia akodum kwano so ohona judumedi ebe koso na age senior from 15 to 18 years at least we want the youth you know to be develop ama omaino as well. We encommand se head coach Edma Live Now Academy Richard Asare nkomo enode ejaono yankon kofon kroso yan chase mfmfi the UEFA Euros 2024 ebaso ewo Germany na jumadie no second round of matches no enso enya chase anesa enra Croatia etnase one Albania de boni sa game ndi 2-2 Germany host nation omoso omotenase a omochen Hungary etwom ekanimu mieno ama Hungary enso entimi anti Jamal Musiala na fe Ike Gundogan omo no mubo 2 goals no edema Germany Scotland enso etenase a next Switzerland edi eboni Scott McTominay enya goal edema Scotland na fe branch fe Sajdan Shaqiri enso enya goal edema Switzerland minor ntimi ka se de kopiemu awaya group A Germany de wonya a qualifier opeti mako sa kan ho na bibia so akoye edi amom ewo group A and now 3 games eba so na bako ayade boboku anaso manya e friend Slovenia omo transform Serbia edi aboni no na Denmark and England bebo na fe no so no Spain atna fie na womo and Italy
Eddie Aboni. Na game abe todwa as England ehwe ni muso Denmark bona no na UEFA for penifo da todwa am say fan for to one sports stadium won kobo game no so no ne penifo ka chom say nsuo betumi ato eni ntomo hwe say eye sports stadium no o me kata so say da betumi abona game no etumi abaso. Chelsea abrantia fan Nicholas Jackson ya ban say Bobo ku fan Atletico Madrid say abrantia no hwe ne mbodi mba ya dia eso ni pan enso Chelsea fo omu hu ne so mfaso sa no ntino ankabaya Chelsea fo omu Abrante for Nicholas Jackson mu emomo na omesa kenan so report and say can say Chelsea for nya adwin say Abrante for Nicholas Jackson no ombeton no. Manchester United for some striker eni tiamo dan woni Eremo France Bobo kwa ye fen Leo Matropo mu as Abrante for Jonathan David no omno no edin kuma ka dwie na Abrante aje to omesi aka na Bobo ku no yeguso ejina aye Manchester United Bobo konum Abrante no so defender sina kan edema aye miss ni din ade aye Gian Carl Todibo reporter Urban say United for na Abrante omudi nachi nanso UEFA emra mu no nya de Abrante fan Gian Carl Todibo no wako jim second United efi say omo Inos ni mpanifo a omudi United ni omo anom sanso di ni sanima ema Abrante no kwan so wako jim esiakan ede ama United. Luke Shaw akwakobra reporter to Jonas say nenya nkopon ya duma game aye England and Denmark ebon de Hansha Abrante want to me enyira mu esiakan evama England national team ne fi say enra train no koye no nya de Abrante fan Luke Shaw etumi ekọ training ni bi Abrante a ni din ede Mason Greenwood unu so United player na United de Abrante sisi ade asomu empani bio omu eton Abrante no don komi edon eda no so nya eba no say Lazio sisi ade omu United ashen kodidi na say Abrante fan Mason Greenwood 30 million pounds omatono na Abrante na akogem esiakan enso ede ama aye bubo krefen Lazio. Aston Villa nya eba no say omu agree 37.5 million pounds. Chelsea Abrante a yefan Land Masen okusi akande ma Dortmund mbeka Champions League no na ojema obodwuma enso de mo Aston Villa oma agree akase Chelsea bema green light no na Abrante yefan Land Masen enso akojem na okodia a 6 years contract deal na sa left back ibe sign enso edi ama Aston Villa boboku no gofianko edisia na fe captain in the morning enso atwa adwumade so ama medin Joshua Kopana Jenim Yosef Ajiri otenenka Raymond Asheterat e produce show from afar Benito Mauli tina machine chi epipian voice etum edemaye captain in the morning obobo for the amanfo over to you. Ghana adisiye
Obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Yam fast and confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejini Kofi Ejiri Ben Mauli and Yabusian Kaini in Edonga say. Over the call into the world of sports, bringing us up to speed. Was yet Edonga Sibibre. Some 44 minutes after 7 a.m. Matching and only Jumedi needing of Fremi or Boba Ofori Amanfo Station in the Ahenkai 93.3. Yeah, but was what had on our face switching to the brighter side of life. And we see a phone be our that. Yes, celebrity or Mokakra. Mia Minia Bema, Krobia Kufia Sante, Ufri Obo Kwe, and into an also your Obo Ba Okosuku in Coco Senior High, Hose. We was sent to us to call Kufuridia Technical University. And I mean, no, say, or yen national service. I can't crab na Krobia Sante. We in national service. Come on. So a glorious happy birthday going out to Krobia Kufia Sante. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live long and prosper, and of course, you have a good one. We say the national service, you know, Kwewu West Municipal Assembly, and only in Coco. Inti oye Kwewuni through and through. As I say, what's name depa. It's your birthday as well, Emmanuel Tego. Happy birthday. Aku Eva. Also ene wawoda. Diana. Na. Also ene wawoda. Afi Tio Destiny Tayfew. Bejiri sa no pe wonso bibia bokode. Abigail Adoteye. Ono no de ne Adoteye, ono de ne Adoteye. E ka sen. Oba pa Cecilia. Oba Pesi. And of a happy birthday. And also to you, William Sapon.
Berima Yaboa Matthew Laisel Nana Ma Depa Shoddy Mercy Banka Mami wish you na minchemu kom baby Mercy Banka Nana Kwame Jesse Dale unyi So happy birthday and confirm amunyina I fail to the consequential political show host the chairman general the general of all generals and there na woda chairman general enya 54 years and it is your young one wada romance na wa we shino why Modia baby a momo birthday ne ko share ya na ye pa o ye di beduru bia ne abiriki ne atetifie Inti ene say chairman general Obeji na ni style bia bi Na momi enka no kure enipa nso ewu afi pa o enipa ewu pa Enipa wu papa enipa bi na menim wo mo nyina afiri mu It's not a joke eh Meba cho woda chinti obra kwantu afutu na desu ewo mu adaro ma brofo kasemu ma yemfa nto aso mfama we o say do not stop when you are tired. Stop when you are done. Do not stop when you are tired. Stop when you are done. Is what I'm going to say. And pay what that chinti the edin no. Yes, enyai. What is wa bra yenyai? What is wa bra ye ya home? Esan to aso. Ansana ube jan na just we Enitina kwawfo ye mra ne ba ko e de nam ne se asase aban ye se ye ntijai okope ho asem pa na ne kwani bi nya asem a za ya mze achemfo chem atwemanso otwemanso amuntu kwawfo de no mo ye no live bi style bi a kire se momo de ne de momo fans na maje keke asase aban ye se ye ntijai. You know why? The driving force in say me de ade bi si mani so say anopa mi pese me di banku na ma enya banku na ani a na ma man ye wurade aka amam because banku na epie fi ma no ewom se onyame nsese yemu no onyame asese se na banku na medi ene fufuo na medi omo na medi ene nti se ma amamu a na me pese me kire se ma onyame ni nyame aka no amamu ene nti na se ye ntijai kosoa ne ya asase aban ye ntijai ye se kosoa ne ye kopim sede ye no edim fa so papa bi di bebre edom adasa no. We are not stopping. Ene nti medofo anopa yi mami entwe adwen fansi bibi so kakra meti ayi yegusu kasa ya ne etese ya bre pa o
obi a say kasa de say nye adwumaden saa wo betena wo to so 3.5 hours abekanya nsasem nko asem a wuken o ka fa ha no we say waka de atwime o ka de fa ha we say ye ne waka de ama we ene waka de ama me ene ne de wa ankasa yie ne kasa nye mo ka say asenketo a enye easy. We get tired sometimes, but we don't stop. You know why? Because we are not done. Ye nwie ye se ye wi anke ye jai ye nya nwie ye nti ena de bia ye ba beto adwuma ne so na ye se ye koda ne nyankopon se ye adwuma a obeye ye nyina fasi ha bra beje wa home a ene ye wie na se Yehowa te ase na ye kra te ase na tachirema da bodwem ne moje di emu afusane ne de adwo da kosi efiada wabra no nsia bɔ apa mu kopem se no ndu bɛbɔ ɛwɔ ahenkan 93.3 FM so ne de ɛni mo betia ensam no mo betia de ye de de nye de ebu a yetumi twi fam yenyankasa ye ka wie ne yakotena akire ne yetia etumi ka se ene de yakwa akɔdwiri aburagu ɛka ho ɛtara bi nso na wutia utumi se ene de ko yie pa eka adwuma no ho ye bre but ye nyai na se mo ya mo ye eduru bi ayeti o hwe eduru bi aye ne mo nyina ateka mu na mo ye yen se wunnim se ye mea na me tie bi ye beja yanki ye jai we se ye mre ye bre kra beji ahome asan to aso medofo ma seda na me twede asi meme so ene ye dwuma ye wa hai so wo ho se ne be ya nkomo na ye di no beti ase yi pa se obra ye nyai o ye dwuma bi ne se obra ye nye den ye nyai kopim se wo be wie ye nyai. Do not stop when you are tired. Stop when you are done instead. Se no ndu ba ma pon no nu moya ebo nonson epa hunsima aduonum miensa ne mabra. I can't stop. What I can do ni se meje ma home na me de nwom atum no atie kakra na masan atoa so kopim se no ndu ne bebo no me mpon ye medofo de ade asi wani so a wo pushi no miawumu ne pia ebe ye yie ebe che nanso enka ho opese wusi dan medofo emu abamu eduru bia ukotie cement bo a na ayem ahyew emma eno emu abam yire wo ho ye ne nkakra se eteki 10 years kra na ade be si dan na wi a wo be si emre minima adwuma de asi wani so ebia na aye osofo debia mokwa mpaebo no church members na oma ba 5-10 aniti wabamu ye abu me kra sori kra mi nyaaye osofo enyai eye bre na wa bre home uwi ato aso zore ne to aso ene aduane a me no abesi kwan ho hakrampo sesei wo mo nto ne masan so amade de ko fie madam enu no nkire se jai bre na wa bre home a be home ne se te so kakra enti enra no e ba sa no a ebia wo no awulu nka mienu no ene te so no awulu nka efa ayi ofre ne se ba ko ne fa se wo kona edwane ye kama o kina no asan de ba half na ka ho ni nyina ye experience udi dwana wo boka eno na enya wudie enye kro no bo na emom yesua bibi firim na ye de aboye ho ban ye da achinti obisi an na store yi krampo awakobie yi enkofo an ikobie se obi ba beto ade 50% se kra no nkire se ade echi atum san kotena ho ye ne san kakran afi ebe ton krofo adwene mu se seminante afiri krom na ade a me pemanya me duru store yi mu ha no mo a metimi atobi because me duru hobia no wabie. Do not stop when you are tired. Do not stop when you feel broken, but stop when you are done with sadie na odi asi wani so no. Erade nka ho no no mo no ntene ni mu nkyire o ene ye nko danten me pese yesi won kwa atia nti ye de besi ha na ya makwan amada ubon krata mo boso no so ye de abetoa so e de amawo woda chinti ye mfansi ha
Erade nkan yo ho. Wo da chinti. KSMP and some shisha da ke munyama shisha sumasi. Esumasi your way, ye didn't yes. And can't you so away and what does it for ye go so? They'll say be dear, ye who da boge. KSMP and some shisha da ke munyama shisha sumasi. Go for the bonny was sumasi, near shisha sumasi, and some shisha sumasi, near shisha sumasi. KSMP and some shisha da ke munyama shisha sumasi. And send it to me cause be any to your farm and swear the coca when I support and so be the bonny. When I send the news and some shisha da ke munyama shisha sumasi. And some shisha da ke munyama shisha sumasi. Oni benyano no dia casa na koni be wanwa kanya nyeti ubinyo misi KSMP and some shisha da ke munyama shisha sumasi. Edano Enti amra fi harum na fi yamfa de bon krata bo so no so mfa nto adwumadi ni so emfa emma osima aduonum wotwe na abo apa no pa no nso ehomaache ani dwumadi no edin me ne e kasai abusuafo atena se ewo efie hadada ma me mfa we ntwam na afi me nko mo ho Star Electronics se me nka nkyerɛ se upe fridge, upe air conditioner, ana se television, upe washing machine, ana decoder type be na wo pe me pa kyɛw Star Electronics so obi e de ema wo eno achi yeba no TV antennas nso ai no nso obibiri no a dishes ahodoɔ, decoder ahodoɔ, cables ahodoɔ wɔm woni nyinaa bia ebia obi aba bɛbɔ o dish na ma na ebu ni pa saa wadaroma ɛya na wode wani akyire mu Star Electronics ɔbɛbrɛ wo mrantie a wɔn mu nim adwuma ne yɛ ɔmo mɛdane wo fan te sɛ krache no ɔbɛyɛ medie no krache no ɔbɛbɛ dan me fan no a wasɛ adeɛ no ɔdandan no yɛ sɔɛ na adeɛ no gyi pau ɛne bu yɛ ayɛ ka ɛsensɛn hɔ sɛ wokɔ Star Electronics a wɔn no wɔn yɛ adwuma wɔ hɔ no adeɛ no obetumi ayɛ ɔntumi nyɛ ɔbɛka akyerɛ wo ɔmfa kɔm ani brɛ enkonko sum enkokwasa afidie so enti ya nyina ya fie ni nkyire mu Star Electronics na wɔn ntumi ɛmoa yɛn akyemɔdan ɔne Ghana Commercial Bank no ɛna edi ɛnimhwɛ sanso ɛna akɔ na abro sign no saa building no mu a wɔne no ɛna edi ɛnimhwɛ ɛwɔ Liberty Lane hɔ ɛnomo afei NIB nso mo yɛ adjacent ɛno no akyem dan ha yɛkɔ asenfusu a ɔde Mama Doris edi ɛnimhwɛ was ɛyɛ drugstore kwan no so a wɔde kɔ dɔmpem kwan no yɛmfrɛ Star Electronics ɛwɔ 0244 121987 0244 121987 and a 0205 47623 0205 54 7623 a number obefre na wangajo so or say the affordable prices it was Star Electronics. If you apo makode boko bo na so e nyame adomo Kofi bibia boko twede mpo nyankopon adaroma oye na afam de so ho ye nyame adom men so me ho ye pa na entontom a na mo say bia kopie ofo ase ayiribi no ebi be pie me nso maboboa no ho ma spray won media ma spray won mo akunkum won wa flash up ma intentem kra enyo mesisi ba omo de omo hane wani na ekeke na no kra nwanwa omo hane entontom ne kawo no wasan du ede enko nwanwa enye nwanwa be
na tontom tum afiri mu kurum aba na okọ afuom kura na tontom da so taw aba my say ebi nim ha o mani kika nsem we nye we dey say nya tontom we asem ne omo kama ne ye mesere kura ne say ye mesere mpo afi ye me ahodwiri say nana do meboa wo mo enti nana me nye den won fa spray la ha na say mo so de nana do meboa ne na me ka say ka say free dibri house mra no me de fumigation exercise na fumigation mon kan kire ye DC Paul Asamo was na preku che bi duru nana do nana de fi abanke si me so mo panentem we dey ka say tam du nana do sa de ade chese asam na misra da we dey kan kire bi asa assemblyman o ho kra no omra meboa ye na ne se fumigation bi kra na say ya na de preku adubri house abanke si abankesi mu na mo dem ha woko we are not saying say nye o ha we wo ho but as wo mo ha mani kan na won ton is o kwafo mpara be sho ho say ninja idea no crazy American ninja American ninja American ninja o we movie ni da sabi na mi show e wo bi yeso obi afresh si ya say asem na ye kan no e ye no kre we na my no kase kro da hospital what and I make us say I'm not saying say entontom enni ho say dey and I make us say me dey kura ma spray wo mu yi ba we professional tontom na ye adwuma no we mu dey ne ha professional we mosquito aton mosquito aton and entontom aton Tontomato. Enya maka tomato. O ka na wudi birika na wodi wachi. Enya nwanwa. O se wonim na se wanja na ofie. Na obusi. Bi enu da kan once na. Da bi o kwa se hwe. Enu da nya once na. O bi da. Sa. Enu na nya ntuntum nko akra. Eya ntuntum a ye de ntumu awo no. Hwe. So ni ntumu. Enu mbewe. Ntuntum a ye de ntumu awo no. Okay. Enu no ta yogu koku ase. Ba bia na ho no ye yurududu. Yeah. Mbewe. Endo mbewe. Enu de ntuntum na sa ajana yi kura ye sansu yi. Fit mi. Enu kura di agoyo mbewe na bi. Enu de nyame adom. Me ko bi so ache sa me de bon say ma dance di papa so se ya ka say e bit so before the trailer so me ko mikro ya boy mon sense akwa papa bi we kuro ye friend no ofakufu ko sense so a abonten so dom nyina beti opani kase yanka wodi na you should theater onu say we be hia ofo ase ayi bi ntontom ya da onya ho mi empom yes first no corner say o ya akra na panyini wo so a na wo be gira bonten na wo twen ise panyini wi ansa na wakoso na wo ni pani kwa akoye o yonko no no mercy o but still go for experience the can oh yeah grow get you the video but entontom na sem de serious ya mesre ye rap yi Paul Asamoah assemblyman na wo ho no omo mpe ho asem nka we say no kan esem for so say ed message ba so omo so saa odan kwanta omo so saa na me so me ka bi ho asem a yes nti na hwe adable entontom season na dum so no so ba bi mo me hwe ni ye hu say ebiri bi onyankopon de emmoa bi saa ntutu mua no plaques ye from plaques bere onyankopon de no na bai ne kora say ade na dane adansidi o nkofo fra na efre o abe no kro no kre pekinetie ofrefo na sem o kan wakire ho no kre no esam odan kwanta na kro ba ku bi kura so wo yesu kro bi wo fra na wokọ ayiri bi ho omo se ntontom na ye so kura so I just will omo so kasa unse entontom de ye wo ho but de omo kan ye de he entontom but we na nya hu ye de go wuri na ndo de se ni da
Tem no mo ka ndundumo. Entontom anka say. Muni ntundu, omo say di wachi say once na. Eja say ba ntontom ye. Ono a. Edi djuma sa do ono a. We say AI ntuntumo. Ono ntuntum na abasa we hia. Odi pa desani. Edimrika re odi na chi. Eya de na muso mo ye hufuo bi o ana. Ze entuntum. No posso vado. Olu be da chiro. Entuntum ade sem. Ewi ase fa hodie de ye o. Entuntum timi gi obi ani je free ne nsem. She. Timi shatari a. Omo ya gi ayire bia boss. Ya ope. Awamu yi. Of course ya ire video ntumi fa. Dabi, ya be ro. Obe tere wade ka gere. You are very well. Is it almost frame tie no mo frame Vodafone. Entuntum no ya obere o. Ani ya wase ya pɛ ho asɛm. Hello. Debi. Minim die nti omo frame Vodafone omo frame tie na. E di asɛm na esie. Muni nkomo. Me ba to di me bi akasa free. Bato me de same me ka free sem. Wo kasa free sem. Sem. E dia na esi ho. Me pato ntontom asem na mo kan. Aya na kwa pa na san ntontom no omo ye black. Omo hu nyina ye black. Omo ye anopheles mosquito na ye tai hu omo na omo wi ye no. Na wo kwa fu mo pa na se wan hye te se ninja. Pa dia ene me pato ntumi kwa ye hwe wo fu mo. Na just say we mo no mo nye normal ntontom no ayi nim wo mo no. Omo wi wo mo no mo da omo sachi mo jan kasa. Na obe wi na hu nyina sisi apo neck kaw. Sana ntontom na tie. See, I see. Now mo assembly man or no my friend is saying Richard is a rich man wrong. E se ma ta me man na. Yes. All the Charles Awuku. That's a coup. Charles Awuku. Charles Awuku, okay. Ma can't tell no. Okay, maybe I'm complaining French anymore, but me a short or ya well. Yeah, abano. And as I said, you all we am one we must have your some catching no mutu one among. Okay, maybe I'm not saying I'm in the but me are well say. Unimupa ati. Okay, ya tie da se my info before from so me ba cho. Private car is open and bra. O ka se free hen. We can see man me take them na me na. O ka se free man so so maduru ho. What's the bedroom man so? O se man so maduru ho ana. Man so ni batabi, any batabi careful ni mo. Ah, e ho nyina so ntontom na duru ho. Private car be na say so bit and bra. Oh, okay, ya tie be ka kire police for why. Me ba cho udi be ka se free. Hello, Bajo me ka free am na say me di dibo. Mo honso entontom branch ni bi wo ho. Ya nya sam ketwa me tem ho asam toilet kan wo bush wana me say me ko toilet. Masa me keto ho mo ya be full me ho afe. Ese na wuni se na nwa sa se me pa. That better. Mo ni pa mo black ni so mo different wo. Fan of the CD. Oh, one or more here, Papa Pantis, and more you are, and I'm one. My yellow crocodile street. You can see that them Yanam. Yate, we patch also so Udin maybe I can say free. Catefi, I think your friend could use. But you also branch in the ho. Answer, and ya Gorokura, maybe my yard, then out to Minuka, and go baby. Tontom na de ye no de. Anya agro bi efu ma idi wetisi na papa ne kan ho anya agro. Hey, any serious? Masa, anya say ye kan ya ye di agro. Serious pa. Because messages aminya wa hane kire say dey serious. Say be kro bi wo ye ti wo so say baby ani ha ani say you go from Omnina, okay. You have a trim penny for advances, so my patron who didn't make a free. Then I play moving your message be a man or Hannah Monama as a man who say I any brism. And a
Papa, na almost as almost slow, clearly, and we to I did not. According to say, what was it among one lesson, or when one in a town? Well, I said, you'll be a real woman. Yes, almost aggressive, and Cassa. Different, almost having. Okay. 2 weeks near every way, malaria came in my point. Now, whether they are born said, I live in the Educunipa, Nanka, the Sunipapa, who buy the health center, May, Yampatamuana, a little too on. Yeah, easy. And I had Nanka, the Ake, the Kunipa, the Ake, and get to a bra. Nanka, Yaniba, and also unknown them. Okay. Yati, that's a nti abusuafo ade na enya agudie saa enya agudie me me gidi se enya ntontom saa me ba cho nso di ni be ba kase free oboba wo yo nyere ma taxi driver be gweni okay ebi aba nso car nim oboba enya me ka ni mo na aba na mo ntontom na de transfer e kodu atima kinkensu ye du akinkensu ntontom na de transfer endre ni me na ma me kasa afamo ana mo kam ye mo shiri na me say necessary again the whole Ghana and other things. But sometimes it's almost for more. I say area a bokaka because one of partner is you can gather you need to go. Now say the one power Italian Atali way. And your boba or sent to no one, some of your black senior, some of your slave, don't slave. Now, or the no war as a penny. Oh no, I'm about to say two more. What's all I know about since I was James Framatic and I was on the way to one to good. And the best, as some way, and yes, some way, as I must say, because my man was 75 years old, me and not done every way I'm a DTA. And the young fan of the here, the young fan of the here, but because they said the way I learn about and no bill of the call to the when you're typhoid, a fan is a malaria parasite. Yali pasaba ni na ejina saa emo we mo aso ati emesere onma nke print to man froke bia na mo ma ja another transfer e de kudu atinkensu ku ati emesere se penfo na hwe se de be ya kon tinsemu ansani akase ni hunyanka okay wata die die uti ano kwan ya na eboa sense tinsemu ansani mo ko kutri sure yeah that's it ye crowd ye tiri ye de kire se deputy health minister ofiri ye mpotemo ha eni ti ye twe na adwen si we so a enya de ye be den krofo fra na frɛ ba cho nso di ni be akasa free so your family Kofi Apple original filibu ni kasa free atulayi ayiribi oboba ye frɛ wa we de pa cho ya de frɛ bia ye bi tu ani ma aban panifo nti ye kwadi wo a ekesi ko Côte d'Ivoire we come up a little spray or mine muina trade yes on abu ka do for from on kan tell papa na ja o mo the whole Ghana and to me nyaka the dingo the bia u back to that doctor hon me any of the health center hon mo e di place for asabe dia for edumatefo cracker and that's some people then I want to see where just seconds to see where I walk out. It is a who from that who near at a baby about Robert Polo Gadia over there. Just easy. Easy. Who come from that I tell a cow the other not at all. Who the shower? Hey, I didn't say. Yati, that's it. Yeah, that's it. Okay. Yati. Yeah, baby, I'm coming out to afa. Yi swedra wisa. Ena opani we nso de ne de de fraba no kire se asam na mo kan e ni bresempa na wo ba eye swedru awisa e ho so so yesi bi aduru ho. Me pa cho nso so hin no wo. If I tell me wa Amakrum na se no no wo hin fan wo fun ase ayi bi side ho. But that be Wenchi oh okay. Na mo ho nso Papa jaja kra ye nyina ye yale. Enyina obia yale wa kra ha. Andra na jokwa be mo abako we wusesi oda keteso. Hey. Di amwa no maba na enye yize. Sabe nyina wo sori a wuntimi mpio. Imi ame no kasese mi shedem ana me no kase. Nti enye yize.
Nyabutro dia wo se wa fi mu no wanya mfie san. Onye be 7 years to 8 years. Oh. Da ho kra ye nkosie no, afi na omo ye prepare akosie no. E wa ama krom ho. Mpata ye wo ayi kwama ye wo ayi wanti ufa obetini afa asane aba. Odi asane akwanda ho na wanti nso ben. Okay. Yate. Ye betu ho na mo. Ye hwase ye benya DC fo ni BCC ya na eno mo akasa. Nti ofanse ayi bi DC omo frɛ no Owura Paul Asamoah. Hwase ye nsa beka no na ye misa ne saa asɛm na afei yenkɔ awisa ho nso so ne ye ne opani o ho no nkɔbɔ mpacha won so din bebia kasa free. Me pa so me din de Ophelia. Me kasa free jahaya me betre onabo abati ko. Me pa tuntum na so na moka na ye no kwachodo ye ko ma tenkofo mo yare no. E mu nkwara ne mpanimfo. Wodi akola kwa efom ka na oye mi hyehyew. Isa wurobu. Nti me srawo aban se omama tene ni hwe ya metrefo no onye yi. At least omo aye kaka na ye hu amane won tuntum yonsa no. Okay, yate. Abusiafo ade no asenkesi a wosen kra agume. Serious issue. Serious issue ba hu se na me nim se ewo won potem sa ani ti na ye ti ya na ye de sire kakra no ene se de no mo nso mo ka asem no. But it's serious. Serious messages are mean nyina na kire se. Me nyinni se ye entontom. Se no na ayi omo afrefo ne ba ko ka se we no enye the normal entontom no ayi mu wo mo no I know yes insusuye bi nso aba obi nso kire se on you susu se betimi aye galamsey no galamsey amana no so omo nkata so si empatem hanso mutu bi na baby aye complaining nyina no so no galamsey ni hyehyehye mu ho obi a hunu nso wonka enyima mozin ene ye nyina tete ho ebetimi serious issue. Nti ye nhwese ye bepempem ahoma no na ye bisa mpanimfo about this issue. Because we dey more. I say this mosquitoes problem or say ewurade come and see odan kwanta. Wo mo bewi wa ma wan hwe ya wuri be fi wan kasa kura within. Nti serious issue. Na abo had MC recording case ni bi wa. Na me ma record bi a me kan me spray omo no upie kwa abonten a omo bewe wo nti na wo se wo shed dan na mu na ma shed dan na mu ama spray na me spray no so asan wura me tim nti me ti ha nyina me okay sa na me te ha no upie kwa abonten antonto ne bewe wo nti wo spray na wa hye wade mu ade no so me dem ni sanka anopa wo be spray won na ka wo be adwuma ne wo spray but omo so se yenye ne sa anopa no ntontom no yeso mutimi dwane yo so omko hyehye hin enti spray na mu nso ne boy ayede omka wonso na eho na yempomponya enti me free experience ya che but I was thinking say bia yesi wudi bibia o body system ne mpa ena sansa to me by enti me the hospital na me de kwa thinking say bia na say minim say ayi ayade aba mosquito bi aba say ho yi okay into say now Odan Kwanta Health Center is busy than Kolebu Teaching Hospital. Wow. Odan Kwanta, wow. Oh, it's a serious thing. Into your best penny for DC for near Boma home. We nya bra ye twema so na wan kasa kura ka 6 months na akofie. Ye mom peke ni animu ni. Ka say dia ka say. Ai. Musa aka 6 months na oba betwema so ha. Na we ma so chie be kra. Ye nyina e ba be ye yi forma ye hia ni ye hia. Me ba ton so di ni be akase free. Mo hon so saa ohun. Mata I center. I center. Na anu kutiba mkwa na me yare da ho. Me ka to be kan everything to kunye. Oh. Esa no na ma o mo be ye ho news enre yi.
am going to go today. I'm running by a film of Papa. And to me, you know, Emrane. And then 22. What I say, Drew, Saturday, I was all quite sorry, no tea radio, Hono. Oh, Kafra. Now, you mean you're an fans, Yate. You better catch the costume to more fans, right? Yes, yeah, that's a pa. Yo, maybe I told Udin baby on so free. I send a force when your branch, how on. And so many I can't ask them. Was and almost groom, no foom. Oh, foom. Who called Mamma Color? At the kind of say, yeah, at the temples, we ask you, and 1 year serious into ever somebody from your short galamseno, and I'll purchase them while we in Abba. Galamsey, I'm an unknown. Galamsey, I'm an unknown, and while we in Abba. Because I'm part of my baby time in Amity, as I say. Now, this year, I bet you, I send your mum if you're more fool. Okay. Tontomana kana homa nim. Asa ne do mo ma fi. Eh, also one came, me pa so di me aka se free. Eja kwa me wo abo ha won. Okay, bi aduru o area mu ho. Oh. Hey. Ebi be keka wo da ben. Yeah. Because then Okawa, only to Adam Floya, white gymnast. It is home, to Obabo, wherever like Waka was your born, Amuja, the mouth power makes a damn no crepa. The power, must open it. If you monitor all the radio stations down here, I'm complaining. Sound to Naba. If your health, directly to her. If you almost can be sharing because I'm a big nature, if are on which me about those any you will see me what the case here. You will think my better. Okay, yeah, that's it. Yeah, some more. Enti abusuafo case ne case case pa fra na nkrofo frɛ o me ba cho ka se fi he ele ma badada na enianum bi se ko fi ni ya ile bi enianum bi se galamse ya hakwa de galamse de du kura wa hada di fi se wo ya ba ha kuri bi ama hada as a step ntonto mu ya je ya be o mamba okay yati nti ye boy ho modern wa ha pa enkomo we no akwa kohia nti ye production kran hwe ya ebetumi a gbawura mu a truncate no but I think say issues are a pressing one fire yen ho wa ha no eno no wo ho no mo nwasi ye gya to koka ena mahama ne kan sei na ba wumi abi yi ano no no so kan sei ne kosi sen tontom kuyen ha na 7 December ne beduru na ye nyina tontom awe ye kuyen ya ho na ekogina la mu akoto aba no me pa to wudi ni be anso kase free ya me pa so to asama mo kan denye asam crowd omusu no so enye no man tuntum su eba hu say yes so ba pa na osu ho obeju ho no musa na be so ko da government hospital ka denye ya jen kola beble egu ho omusu mosquito net ye nemu asu ye dem eso tena kwancha na ma bewe ontim pa mo so mo de na oman no omomwaye na so mbe wie mi na ya sada mu wie na mwaye a okay pa to mo tabi mai okay yate edru hayi enkwala ye betu ho na mo serious ene ya hwe ya course nko an de be peke pa cho unsu di ni be akase free hello yes sir hello me pa cho oti enka me ke se abnazi mo nso mo ho ebi wo ho don't
Tuma Lumia, Ben out in Noma Lumia, Mako, a few more down, Maakye in our case, I go up and my babblers are up and still. You're quite for moment young and cry. I buy my body as a better. A good number of basic in Muhammad and you Raman. Okay, Yati, that's it. Maybe I told you, maybe I can say free. The patcho, your friend, Daniel, I don't know from a fire, make a free. I will be Krubi or your fraud, the Sianti Kufinimu. The patcho, and Tontomana, Samuel, Yukrum, and Nipa or my Yaria. Yamiadum, Omagogu, I will be Krenek and Ne, King Jaja Hospital, now with you or Nabano. This year, I could soon try it. Now, may I 3 days in a Meko Krubia, your fraud, Apollonium was the war side. Na besi e hodi antuntum ni wana masa ye kokuku asia antuntumia e hodi manfa long street ni yi dress ni wala ntibutu anko na antuntum e we me fefu mo ba fie enya asam keto antuntum na de o ma ba fom ba bia kuku ase de afika ye hu ye ba ye kuku ho adwuma enti ye sere bebre mo de mo ka bia me gedi se ye ndi munyame ado mo mwaye na ya wonto ene je ya make say me kra ma yare be tu ite twom na me nkola ba ya miensa kra gu omo ina yare iti madawroma momwaye yate but in the meantime ya nimpenim fons be bo ho nkomo ba in the meantime no mosquito net na omo chiche en mo mi nyina nhya ase ennem e ba cha wo di ni ba bia kase free. Hello. Yes sir. This is working tomorrow. Ye bi adu atuntumre mu. Obua. Mami. Ẹnu yẹn hin fún ọ. Wọ́n fẹ́ sẹ́ nkọ́mọ́ no. Ọmọ kẹsẹ̀ galamsey ọ̀bọ ẹ̀hún o. Galamsey sọ́mu fi tu ìyẹn náà. Ẹ̀ntì wọ́n sọ sẹ́ńkọ̀ fún ẹ̀ náà ọmọ ẹ̀bẹ̀ bí ẹ̀yàn. Ọ̀ dẹ̀bi di ọtí yẹn mu sosire ni ewo wi ase wáyé. Ẹ̀nyẹ mpanyinfo ọmọ ayẹ náà ọmọ ntúrẹ̀ wi ase máa yẹn na ẹ̀ẹ́dẹ̀. Yate. Etuntumre mfo nso so e de omo de e baaye Edem han my shit. Edem high shit. If I told you I say free. Mam fo a bibia boko de. Na asene fa na wo. Na so that ye dem mo no na se dem no mo ba o. Eye fu. I don't move free the best. And the rest of the devil, but the cover of the Moria, the best is the end. Yanim penny for Becassa, and in penny for Becassa. Now, Niami came manage to me or your way. Say my catch and say, I was a monkey come here. Who's I wish I may move so hanging now, crown. I come here and mean my drum in on you. It will be some almost a BB says, I bet me about say beer. Where the aduane bi a o system ne mpenti react dien sem bebre no a ya num aduro na no ma mfa we ya me pa so odin be bia kase free. Hello. Yes sir. E kasafi e krobo akikano. Akikano krobo. Tamate Daniel. Amwano so bi ka se ofi a ebi e wo mure tutu kita bi bubo ni so bi ka jo se wo fi a eni na say no e bi ono no experience ne wo de enye pe o mo ni fi omo ni fie e say de wo kan de na say de wo ni mu wo mo pe yo ku mu se tell baby am fi ni ti abonti na sha tade wo mo ni ho ewure mu ankasa no wo mo wo. Oh, okay. Yate. One so the other buy no. Me patch on so dear. So kase process so me patch on you. Tuntum ne dear, masa. Anya sa so. Uko fumu pa bia. This pay. You could go na dia check. I don't cover the chat dear. I realize here on by room. Me ya you get you are. If you come ma akoda ko so there you are. Okay. Yate. All right. Yate. Okay. Yate. You be too one. I'm going to Miss Remo. More friendly in I say at least
mama yɛhu range ne baabi a ɛfa nti yɛhu sɛ ɔfo ase ayrebi ɛwɔ se yɛ ne mpanimfoɔ kasa wɔ hɔ akye ase ɛwɔ se yɛ ne mpanimfoɔ kasa wɔ hɔ suaduru ɛwɔ se yɛ ne mpanimfoɔ kasa wɔ hɔ ɛna ama but as ɔdan ha ne deɛ hyɛ okay ɔdan so ɔdan kwanta ka ho okay krɔfoɔ fra na ɛfrɛ krɔfoɔ fra na ɛfrɛ madaroma moma ɛbrɛ ne nti moma yɛmfa course no mfa nsi wahu na yɛhwɛ se yɛ ne mpanimfoɔ nso bɛka ho asɛm especially health directors na ɔmo yɛ mpɔtɛm wɔ ha no is it that yɛnya report is a case we ma wɔ mo ɛno nti na ɔmo yɛ ɛnka ho asɛm no what can we do then yɛbɛtumi ayɛ a yɛde bɛsi ano because it is serious akuafo yɛ ankɔ afuo mu ɛbɛyɛ den adidi afuo mu no deɛ wɔso ɔmo kɔ na ɔkɔ na ntontom bɛwe no akunu a sɛ wɔ so ɔdadwen ne ho nso a yɛnyɛ ni afuo nso yɛbɛyɛ den adidi nti yɛbɛsrɛ mo na asɛm no koraa sɛdeɛ yɛhyɛ aseɛ na agye me nsɛm sisi a sɛdeɛ asɛm no hyɛ aseɛ na agye ne nsɛm nti mpanimfoɔ no nso yɛsrɛ mo yɛbobɔ mo ahoma mu monka biribi mfa nkyerɛ yɛn okay afei deɛ ebi ne mo frɛ yɛn a yɛfon so ne yɛyi okay yɛbɛfrɛ mpanimfoɔ sisi a ɔmo de numbers bi buba ɔba nyinaa ɛyɛ emergency case ɔsi yɛhwɛ ne aka ho asɛm enti afia moma yɛmfa baako bi mfa ntwam wɔn na yɛnkeka course bi wɔ akyire ha nso mmom nhwɛ na yɛntoa so case ni ɛyɛ adane production no but akɔyɛ human interest ne deɛ na wɔ sɛ yɛtumi ɛhwɛ ka ho asɛm nti mom yɛmfa baako bi anaa mmienu bi ntwam na yɛntoa so Ebusua anapa na wɔtwe agbapɔn sema aduasa mienu ɛwɔ fidua mu na da ubon krata eneja ya bobo so ɛde amawo no daily guide da ubon krata no ɛna mede ɛtoa so anasa mede hyɛ ase de ama ɛyɛ me afiampɔfoa me ne original madwempa ɛne yɛde ɛbrɛ wei afi anya abotre na entuntum case ni serious nti no yɛn konkotin free nkomo we free on right yɛne Bremu Central Municipal Environmental Health Officer Ebenezer Achu ekotwetwe nkomo pani uti yɛn kan FM suni mache na umpu mbɔkɔ deɛ nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ paa minimwara sɛ watie yɛn anɔpa yi a untie yɛn so deɛ a afrafo afra ba nyinaa wɔn ama ne bɔm de ba ne sɛ entuntum bi a kyerɛ sɛ atie gu wɔn mpɔtɛm hɔ ɛwe wɔn no ɛha adwen menim sɛ saa case ya ba mo nan so a there be a my no ɛnyɛ wanwan so ebi sɛ the way season we no to talk be was to talk no eti tutum no ba na mbeba na moment na yɛ so sɛ yɛn so yɛ betuma yɛ adanda no mo di sɛ na bɛ ya o mo tini ɛma bebre na yɛn so yɛn ho atɔ yɛn nti ya na tie enti yenim sɛ nsutɔ bremu deɛ yɛ ana ntontom ne ba but ne yɛ ka ho asɛm yɛ ntontom a wɔn mo kyerɛ sɛ asɛ ɛyɛ soronko kakra de free deɛ yenim ne ho me ne wo ka sɛ yenya nkɔ hɔ no nkonko hunu ne etua mu deɛ but amanebɔ a yenya deɛ free ama krom so sɛ akwadaa baako yɛ ka sɛ ya wafi mu kra a wɔn enya nsie no wadaroma na mo ntuo bɛ na mo nkasa nso mo tu di afa ho sɛ ɛyɛ education o sɛ deɛ yi o a mo bɛyɛ aboa ma saa deɛ yɛ ka ho asɛm yɛtumi yɛ free hɔ na me kyerɛ sɛ no factors bebree contribute to entuntum incidents no one you say nipa bebree wɔ hɔ a na mo gya mo sɛ wɔbɛkɔ wɔn fie no mfunyɛ bebree wɔ hɔ obuta what bi wɔ hɔ undeveloped na ɛnwa fusu group of weeks obuta sɛ ne wura afra wɔ here a wɔsɛ ne nim me na me nkɔka na ɔmo nka sɛ me na me kan na nwura habɔ ntuntum no stagnant water efiri sɛ ɛgyare nsuo ne nsuo na nsuo tini efiri sɛ nsuo nsuo na akɔtaa baabi na ɛbiridi mosquito ne nyinaa ka ho bi obiara yɛ ano a ɔde abɔɔde wa ɔwɔ ne titiri bɔɔde no ntuntum ɛbiridi nsuo no egu mu saa no a egyina nsuo no gyina mu a
opani atwe ni awo keka de ni nyina ye ade a yen nim sisi ya no yese akoda no onko ho wakọ akụhwie ade na egu nti ye be ne den e wo se ye penso ano animu ya no ye betimi aspray environment ha no mo ba bi miaye bi a mo ka ho asem ye betimi aye sa fumigation ni bi ana den ye betimi aye a ye de be so ano fumigation we ni an immediate solution lemo e se nya long term solution ye who we sa no mo yina who ko spray no mo yina se still bringing grounds no wa edesa amesa bedu eju as part of long term measures eju who spray ni die se se no mo ka se atu ebusu na bedu ni die ese ni ya na ye ko spray wo omo ko zu line wa na se omo hu amo asem member omo hotel wo na omo mobilize na empe du na spray wa na omo ko zu line membo long term measures ni se yebe ma environment you may see environment you know side say na there ebe prevent breeding of mosquitoes say oba you prevention who prevent na wa makra yes say obeba na woka say utu na sa ba amane bo no e ba no nye fie o entontom na si nye fie na bibiri no awo ewura mu na ba na hu say utu mu ofure mu ba ezuntumuru obere hu so ofure ani akasa environment na me say environment na yo most of the places na kaka no encourage breeding of mosquitoes no ma be upu de upa to work yes wakasa work pa environment ube be what and develop plus the bring wo and a fresh ye stagnant water but water from our bath we na kaka o ka the if you are who for what we see to go on can for now be manage the city well if the environment na kasa e favor ojuju no ojuju da jina ya o se ewura we fomu o na so ojuju no fifu mu mefi what you say yeah eja twe dia wo kan me no ya adwen me kai se mre bia mo ba akra na me ka se wo ba abo ha enkrofo adware yensuo ebinim timi behwie gu kwan mu a last ye kan ho asem wa ha but the ye ka sisi ya no omo kire se entontom no ye kan asem no nye entontom aye nyina ye nim ni bio we ro mo kire se omo da soronko ukwafuo mu omutumi tata wa nkasa eno ne ye ka sisi ye yo but in your kind of what is the ye hwe se ye besan e de opani na ba ahoma ne so ebiom ye hwe se ye de no be ba ahoma ne so bi me na fei environment for no mo ye in charge of saa ne mane mani nyina nti ye wo so otumi mi ehunu kwan a ye fa so se ye gya de to wo mo so a na ya ye bibia wo ho enu nti no mo wo ho Mr. Chu wa homa no tito mu na uguso a wo kirikiri mu kakra de aman me say nia wo kan ye no se omo se afifu otutum fifu mu no enfi no ana me se proof no ebe ye din se o meka se afi omo fifu mu di dada ye o nyina no se enti se otutum fifu ma be fieda already ye ntie na kaka no problem wo ho enti ye solve ye problem no wo fi wo fe there so who we na se still omo go so bad ya e ho na ye di ye adwen bebu se omo fu ba bi na eba so enti enimani ya no I spray, I saw how he spray. Let's spray. Omo ma semi member no. Na mobilize, omo go to do almost spray. Na so me go zoom lion say ya na omo nduli di omo dis spray public places. Baby o dia omo go spray am. Na mum long term solution is yen keep yen see anytime. Yen ni ehuni. Eno de say medical kan me ne wo ya adwen. Me no ya adwen pa because nipa de bi efi. But sisi ade no akwa no ho emergency nti o se ye hwe kwan ye be fa so e betumi aboa nti ye na maka no omo hu o ma se member na oni omoni no mo nko zoom line ya na omo we duro ni bia na eno na e be ye hwan ka o se duro ni bi o zoom line on dia ene e be ye enye ka bia na hu we kakra no potru no me pegu machine no na o ma da ko street na se e bi ni wo dia ene na e se community no be fe kwa so a ye be to na o me mobilize kan ya ko to na ade amount. Okay, nti eno na ho amu adwuma. Ukasi ho anu adwuma me nti ase papa. Me ka ehifo na ye omu adwuma so ombehwe so ombeboa na saa
fumigation akoso Zoom line on omuni abine wo contract say almost place with public place he say a ball so any toilet in a friend say baby got a move baby kakra when na eya omuma o medru ni Zoom line on eya na omuto edru ni company ni esa ne so ni abine wo contract ni oto edru ni bi ma o na omu bo omu a be say quarterly no master de abre o nti na me say asemi man ko hu o say edru ni bi wo ho de a ene be free the next year, petrol 1 gallon, you will do machine. Fine. And I said, the friend is a more petrol in your body, or make a free amount. That's a really what they are. And you find the idea, editor drew a editor to do the common. Okay. There's a community, there's a mobile, you know, okay. Now, baby, I will tell you the being under home. And Tontum asem wa yeken. Oh, they made me holiday and said I papa. Because me control environment, the environment. Mr. Achu. And tontum be my enya ma watching. Me na se no pay. Said I need to muta. Me control. Oh, okay. Who control omo. Okay. Nti dia who control mo na wo gusu a wo kire kire yen se yen so yenye bi no. Nti wo de entuntum ni suro ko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 . I said uma fio atina omutina bia no eye from omo a na omu timi tina ho eye ni omu pe na de bia wo tu omu susa omu meko entuntum no omu life fan omu se dan tana se ncheta na mo omu breed ni omu timi breed 10 etu wo so ye no mebi na wo di control omu wo de check omu a population ni be bra. Okay. Breeding we no be bra. Na onso anya di ma nya ho to kakra. Yeah, that's pa irachu. Bibia ni e be san ba wo nchen. Nso me da mo ase. Enti assembly members ya mo areas a report ne bae no akwankyere no opanini di aba no. Monko Zoom lion for ho. Enti wo call wa assembly enti ofasi aye bi se o mo be ba achemansa ho. Na ma be hu Zoom lion panimfo no ma kyerɛkyerɛ mu nsi mu akyerɛ won. Na omatumi apɛ duro no bi na omako spray ho munya ne ntentem ani eyani mu animu ya asem na anse opanyin ne ka no aboa no yenim kwaya ofaso a wo ba enti ye nia na wose ye hwe kwaya be faso ye be pam wo enu se eto de bi na eni pa ho adwuma ye ankasa no aye bibia wo edin o first ya na meti aboabu mu ha ba bi o ba adwuma o be trankrofo adwa yensuo be 6 ansa na wadru adwuma mu tata ho na watumi adware na ene ya de papa na wie na omfa nye nkwan nom na wa be hwiegu ekwan amansan nyina na mu sini e kan wasem na ye nkrofo bi se ya no na ya ene ye ne Church of Christ of no o se ene ye ne na dware mu nsuo kura de wo dware mu nsuo be hwiegu ekwan ye nipa nyina fam se ede ye ne hayen amba se water hin mfutro ndo enu ni esuba be no me se wo fam pot ha adwunu ani omo sa area mu ho de ntontum ni bitisi wo de ahwe a emre wane mama abrowa ba ko emre wane maba wo egu pom ho de me se omo nyina condemn ano odin na wo wure dware ya ko dware na wo hu nsuo no atene no wa maso wo adware na chi na ekwan ye nipa nyina nam so no wa be hwegu so ya na wontuma bo mu no ewe nige na san akọ ignorance okay ignorance na brofo dodo I was a kanya mi adwenkyere no e ba du se de hoye no hojimi ani atete brofo ho sa ignorance ma drinks at same way hu adwan se die be nti na wo dware na dware na wo dware wo de nsuo no baby papa ngu na dia be gu kwan ye nipa nyina na mu obi tumi ye aduane na aduane ni nsuo be hwie gu kwan mu ha adwunu obi kura de ne gota ne da kwan mu
Pentecost kwan so hey hona ka mi beken Pentecost kwan no eja wajo ne wono ne gota no de ato kwan mu yes wo man we yankasa na tse a hygiene pa ahunidie die efi kese efi e bini mo fe ebro fo fe na we yakam afe ni yakam dia afe ni yakam nya ne ebehunu ni sa honom no de momoto kwan ya nipa na mu na watam na watam odoro ben de bia be ko bia nsuo ta ho e de abeto kwan mu na omo eyi kwan no mu duru ho so omo tu saade ni nyina tugu so me ye ho adwuma na wo a wadware asatade penti ani ne wapie e de o bag ya to nsa so me cheche yare ebi mu ye fi dodo me hu obi o ye fi an hu ene hu ehia ye me no ho because you only bi wo ha obetimi a prevent it usan tonto mpe ba bi a ho ye nwu enti wo mani nya adidi bia from a obetena ho de bia ade mo wan se fuom ho no wo ye de no mduru se fuom ho no nso ye adidi bia from o ena nsuo nanya fuom kra na nka be especially ball bam nsuo toto sei no e na koko mu onyu ba bia bode wo ne ho enyu so kwa eja na nyina ho bode se pro pipe no pai tie fuom dia se da nyam nwanwampu ye fa de se o mu fie fuom kra na e ba on ba be duru na ye mpotemo eten ka ye di ho ni he fa no be ka he fa no tu obegina ma so why ho say poto inti transfer ni so simple omo jisa me frey ai representative officer o say ma transfer concrete namsi mo why transfer concrete omo so be gi bia to awo so serious so nti ye kan sa no na ye was empanimfo nso ye de boa no mo ye mfa boa be ma kan wa ha no mo say sa town council no a ye yidi afiri ya na bo mu dwanto ahenefo adɔso o man yi mu ye kiri obi a ne atutu ntoma assembly members no kra titiriw assembly member bi wo ha de bia o gina police station enyo no ani case yo charge enkrofo case no ko charge wo mo dwanto ahene wa anya ne saa ye beto atia ne atutia wa na ayeden na saa deny da so ho se ni ho tankas call down number na David dwanto ahene ifo no call down number na ekokohe me ka se o ka tankas no town council for ne mu ni ho biem na ya o ka mo nte eno katankas na katankas na omotie katankas no monti aho first pa we wura dinyame akọ de ahun pepre na be siesie ya so mu board me kai brebi omo no mo ta ba benada we ye ho na ye te so omo ba ewura dinyankopon je se beka se obi abo piri we fie ho bua kra obi ade ne de betu we to ha we to ha enye ba wo mo ba no ne ha wo but kire aye be kire wako akobo wo ka ne ka bo na chikura ne de wo bra ne o kina kobra enti obo si wa hu se eya ye ka se o man na ewo mu no sa we ni ho na yifiri ho ye be hunu nipa kro man na yifiri ho money ni wura o papa ye na wo wura papa chon yo so se bia ni o ade ya amamra na nya amamra ade na nya adwuma me ga so man ye timu no de ya ye wo obi ane se di nyame abɔ no obi wa ne de no efi no on de watimu awo enti wo se wo de ne ye de sua de ma obi ebi an se ya kan ne abesi wo fi se sa de we ho no manka ye kan fi ke be ko wo ho kra na kan doli se de na doli wo man se yo because ebi no mo ka se se ensusuye bi aba se betumi aye galamsey ena message bi nso aba wo kire se galamsey dia ene no mo eti liberty ho ne de wo se saa bire nko mu nyina egu because liberty ho no so no hwe gota kakraka yi da ho yi efa baby a no mo ye fundaka yi hwe gota kakraka da ho miso o de mo kike ofro estate kwan no a ofro estate wa hu saa bepo bi a
ɛhɔ ɛfa tu a yɛaka kyerɛ mpanimfoɔ aka ɔmo nyinaa bɔ ɔmo to pampɛs no a ɔmo twɛn sɛ kaa bi mmemmiri ntomu ansa na ɔmo ɛbɛyɛ bridge o sɛdeɛ bɛn bi de akata saa amena hɔ no ɛna no yɛkan ya na ɔmo hyɛ da akokɔ fa danger ahoma no ɔmo de danger ɛyɛ ara ɔmo so ɔmo yɛ nipa danger zone last yɛkan ya na ɔmo kɔ fa ahoma kɔkɔɔ no kyɛ sɛ ha yɛ danger ɛna ɔmo de san yɛ di ya na yɛtwɛn one day na kaa bi dimirika ne ɛbɛ abɛhyɛ mu ne abɛtwerɛ we extend our sincere condolences to the bereaved family and we donate the amount of money near the aqua daka near the amabusia and only leadership I wore Ghana how tin a year breno wumi ensio yeah yani janu tu yeah the defense galam say na ye say de eba any ebisa say liberty won so yetu galam say ho estate hɔ no a woforo bepɔ no saa amana bi a mpanifuo nyinaa yi wɔ mu ani no ɛhɔ no nso no ya hunidie yɛmfa nkɔhyɛ galam sɛ fine betimi de aba but me afia no nkɔsoa so baabi a yɛ keka nke ɔmɔ mfrɛfrɛ ba opa me yɛnkɔ no sɛ yɛkɔhwɛ kuro nim ɛna me ka sɛ nka ɔbo asefoɔ de nka ɔmu nyinaa yɛsie wɔ ana ɛhɔ de mo so mo yɛ proper galam sɛ sɛ galam sɛ no kura yama ne din foforo ye say friend man community mining galam say no ye dware no abo ne konso a ye tutuntuma de asi na community mining na no embese me ko hwe site wo said no mo ye bi community mining me nya visit sa mo site embese me hwe na me compare to galam say no what people we be di krache sa e bia na eko bi nkwan amentrem kwan embese me hu sunsun ye na wo mu no si ese bone de wo ya ne wa ye ne ye nti se o mo yi o manim me na ye kuma o se mesu ntini me di fun anim because my children want me who said the illegal mining no I can't say small scale mining any small scale me person me hu ntonso o mo mu ndudiri asase no so mu dudiri mu dwi no boko mo ye reclamation anto mu wia no ma sa kata so patcho ai na nsuo ne nsuo no no ma prefer so mo na me mo anom se bi gu nchen no bia ye nsuo ni pie no ma kanwea na gum no ma duedue nnua nsuo na ni me say amana no a omo tu ye no ani nsuo na ekota mu no community mining no omo de omo ni bone into omo wi omo twi nsuo ni free amana nim no ma ka enwe na agu so agu amana nim na ene asase na ye pe na fe omo dua nnua oh okay ka nsuo na omo de no affect omo fa nsuo nhoro na ya na me ka so omo twi pie yi Abi o se bre mu nsuo yi. No ma twe afiri bre mu. Omo ye ne sai. Ana omo do omo attack reverse. Omo nye eyi mine ni wo nsuo ho. Oh okay. Omo nye wo nsuo ho. Omo so omo tu na amena donko no. Nti omo wie na se nsuo ba mu a. Omo se free mu. Na omo kanwe agum. Na fe omo dua. Okay. I think so omo machine omo de hwehwe. I say omo say steam bi sa no. Okay, all right. We mu de no ana o ma dane ani ene ye we no proper ene proper na me ka say o mu besu nti no mu di fun ani okay okay sa na tie de ani ate ya wure hosem a anti ye besre ye wura atwidi ono no we dwa live na say obo aje bu ono ma control mu we na o de un control de na to de ho ye wura atwidi ono o so so o dwa la ye odi dwa ebire bi oba ha ma me nso me di gu ne so se die nti na mo tena ase e man crofo me de sa de dem se me nya akada wakwa adware no wakwa dware na watam nsuo no akafa ko wura mu akiri bi na ekwan ya ye nyina ye nam mu no abehwia gum na se nka bi Nyankopon anka odane ne ho anu asan so ne kwan ti se kan ko se nsuo ka mawro tuma na ka mawro wo hwie gwan mawro ntuma nyina enja wo sesafo nyina ye che wo na ye kan wo chi wo mu tangas ye kan se ni ho ti ho na ko chi wo dwanto ahenefo ne begu adwuma no fa nya ye okopa chew me de oni pakro yi sa de we fro na wo se hwehwe no wakeka ntiri ho aka do ade we nya adwuma no ho apen so mene na sumasi me de hie yi se mo ache no se
we dia ma dawro ma mo fa mo ne kokko mo fa mo ne kokko na empeni said ye wahunu ba ku hunu bio ni akeka ne saa ko bu ba akese ba bu be twitwa dancing kran atwene ntoma agu na beti ba so ya ma osho ba hema keka ntiri hu akado wa kwaji nipa bofo no ma ba fie abetrafie entontomo nwie nkuyen ezi ajabo de hia ne se kromafo no wa mo anso nya bibi mo modawuro na se mo kro besiesie mu kroma ye na sa de we nyina ni ho ye woda ba ko a se memenda anka bia ye mimi krom se memenda ye kwafum ni abodwan nyina siesie krom ohini ni adaje odi ko bodwa o ono small guess no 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 mo na yo target ro ohini mpo si onyo he small guess o mfo na aba ne bebere no anytime sa o guess na yo target masa wo wrong na yesa wo be kona ayi ahifie fo mpanimfo no wo mo abodwa na we mabo no ahim fo hwe nana ye bo gedi dio so we mabo no nana mu oh abo no na se bi ni na de obo enye ye bi ni bi kura kon abo no bi ni bi kon se etimi ko clash nana o betu nana akwam ni adonten ko clash e wo ge bi ho ene ye he ede se kwa himfie ni ebusu ade abubo ide me ba kan o se nya ha me ka general okay mo paper wi ma yen na na se na o ye konti hini ana o ya kwamu a se nya baabi ba ko kwamu a ye konti hini wa kwamu ho ya adonten janto ahene ne hwan hwafo ye wo mu nyina wo recording members ne de omo ya no mo timi ye bibia bi ti paper wi mu aye so wo pomu ha na wo ye bi ene honhom na ene wo kasa wa san usuban usuban asemo ye ni makro ni so ye ni kro ni so isa ayi ye si suru ha yi so woni tudie anwea no mutu bi poni kama na esi suru wo mutu bi poni di mutu kura na ho nya ha o mutu bi poni di we kebe tumi da siesie kuro mu mutu di o mutu di tudi o mutu di we o mo de ne nwa me tu ba ko me ka ye mi tu ba ko tu o mutu no ka de kan nya mi issue o se ekwan na ofa so akotu mo sa ekwan no so mpo etika mu ntu nwia ni bi na mo fa mfele saa mna na de mo ankasa kura nsa mfa so na mo nkotu ni da bi etudi tudie na ya dwene wo tudie gua tudie nko a ene ye empenimfu bi wawo kroma ya minor de etika anwen na nka mona ebetumi ama ntontom no aba no na nka yatubi agum na yesi no ye kunu so ho na ye spray enhemfu ni bi atumi aye ama na ye ye bi ya na de akoshe politicians na enhemfu na edi nsemone no bebre no ahyehye mu maka se kuro bia no ye wode oye oman ane ye wode oye kuro wo wa wo ye kuro no mo ani ko ho a wo betima hyehye oman ne kama ebe tretra ko kan oman no so but the what de oye oman no oman ne do so ebi asi esufre na nan preko na de ne nete ha ne nete ha imbo wudi si kwa nya ne nete ho na o tabu assemblyman for ne ahemfo se ani wa nete ho ba o mukra nya ni bibiri netete na ahemfo no so e bi kwa brochi na nyi nyina sa de nyina obi time je assembly member wo baabi no what baabi hey you see assembly member wo hene no man kasa no tio no ko brochire kan sinsi so kan bro ba ko bi yeso e besi wo hene wo hema ne ti abrochire ti ofira brochire ne ba no besi hene no sa ko ye wi ntontomo nwie ngu na dia na fese oba hema ya bodwa na odim na na dim ye nyina ye tiga tem ye nyina ye prapra tumi se also be soma tie o wo be som nye ne be som wo eti bibia nka wodi animu na ka ediwachi hwe ne fe e dia na yira afri wo ho bibia nyira afri wo ho da dide bia na ameka do ma hene na asem no obi nti ase wotisim no no age aso no odobi uno
yes ba na hwe ya no mfo be kwa no ahye no kuntan na aka ne kwa ato so maka mesa aka dim omo ye in charge minimum ni pakro ye in charge ya kasa asem ya ba still ah omo ye in charge of sa nkofu hwihwi nsuogu monten rough sa no yare anko a o na obi hu adware nsu uyi honam uyi honhom mu your friend saying physical we omo nwene bebransa no medicine because physical aspect ni si nchen ya honhom from enya de pa say wo hu nsu obehwe agu kwan mu nipa botra koba de bia ana ntuma ni twa ni hairdresser for no enyo wa huru obi timu no na so mu jasa yare anko a o tini yare bebre obi trimu fifre wa hwan mu wa behwe agu kwan mu na ye botra na ye humegu na ye yese yare anko a ya semo na me hu ye mabo fancy na dia no fancy na we no environmental officer no we yade no assembly members no nti obi a nko na assembly man ho na koka kire no no dey to kwa dey aje say you very watch pa entontom ye say na unit committee for no ho okay aka tell say entontom prayen nti yanko zoom line for no bi mi sa abo de on be ne tentem kra se bra ko te ase yi sa bi ko say wa free zoom line o man bra ko de no nkwa de o ya de wo ho na bra ko da achi bia wo se mu mi push ne de ne kwa assembly wa ya obadwuma assembly man o ya de pa obadwuma enti ye besre aboabo ha ye se de osunsu nani nti ye de yen ye hya se afiri ha ye wura bra ko amukachi montwene nto so ne yemisa no amukachi wie ne dia wo no beba montwe amukachi nto so ne yemisa no breben wo kwakwaji yen de na bre yen ni ye spray de montwe amukachi nto so o classroom kira ade kra montwene nto so ye de ensoma onko break ensoma so no so be di assembly man ye ensoma no nti montwene nto so ne yentie breben na okwaje yen de na bre yen ye bebo afiri hen de akosi hen because ntontom no asem a ye kan enya asem ketwa asem basi ndi afena mbeti wana mo ena ayi sa wo ho de menti se mo ka ho asem Evan asane wo ho baby a wo tie no o baby a metie ndi me experience visa no omo se wafu menya mba fi because ye de ho ndi de no man tuntumi ya tuntumi ya tuntumi ni de amso oyemu ye tuntum won kwa ye tuntum de nya hu bi maame ba kwa ne ye adwuma wo isehwi ne ye frɛ ne maame kwa yie di ankasa no ene oye deputy CEO our forestry commission okay ne ye frɛ ne maame is it Rita kwa yie ni ja kwanya ba bi ahye kwa yie maame Rita kwa yie okay ma ya na ne ye homra ye ba ye beto aso de ama de bon krata no no an ye de asie no tuntum be kan ho asem ti ye fancy ni pie homra adwo we just many ho dance and adwo man for bro pa me tire hunchu capsules abada why makra na be kare ni o hunchu capsules e wo hono mo a entre ma prostate enye kese me hawo o man for amodun so tentem mo amodun so a ne mo ye mo ya anase mo ntimi nyonso kra bodun so ne mo hihye no obo ha na dun so no kra mu apai bienu na ya bese no ho obi so hono mo a dun so de tenten wan kan ho kra no ya dun so gu no ho ebi so dun so no kra twetwesi sa man hunu woni mo nyina ehu muaye ene hunchu capsules minia no ma ya man hunu ba ko ye fichi kro mu nsem na me sei araba bazen pills ageme pa enti me kan forma mo sa wo kwa fichira wa ya sitimi hwe usa na wo ho meti eto da bia emoja nitimi ba pi dodo ana kra se bia na twetwesi ebi so kwa de emakra emoja nitimi ni mu afusa ne yie eto da wo kwa kra mpo no sa no ho kani be hia wo no ni afichi kro mu ha won kaye ni nyina eho adro ani araba bazen pills araba bazen ena be ma wa your best man na opese wo ye no odan ko LB Amoafo na Twumesi Kennedy Drug Store Well Green Pharmacy Mama Doris wa Asenfosu Francis Mensah wa Asenfosu Frank and Doctor Pharmacy wa Esekuba Odobem Brakwa and able to afre Kurumpe for 0504906665 and 0545906665. I was built to be
soccer season is over, and Ahenkan 93.3 FM has taken over. Ahenkan Intertowns Football Gala. Now we there a bastard Nangasa. We ni bra wo betimi akire wa duma chede e wo ball bom. De o hia ne se, we ni ukuro ebeyi mrantie maako edu nwotwe 18 man squad. Ai bejem ediama ukuro e wo Ahenkan FM Intertowns Football Gala ni. Na je so bia de ne town team ever. De o hia ne se, ubeba Ahenkan FM. Ai wo achim aboabo. Your front desk no abefa form. Forms free. Affiliation fee 300 Ghana cedis. E masa kwanya we empa ho na ampaya na ega enigen jama momome kromu beye dankasa. The sports team of Ahenkan 93.3 FM ebe storm kro biem near the live commentary abramo wamra yesi sakan na me kura the jama section kura na egu no obeti jauna wo to be jauna wo to be yariwa o laje yariwa so gogo yariwa o laje yariwa so gogo Ahenkan FM Intertowns Football Gala ebeye de na some person register so number be friend 0241 512388 0241 512388 enyumaku a eta yechi near the Ahenkan FM Intertown Football Gala abramo any Kampong Football Academy. Soccer at its best. Frames Oil. Energy on the go. Asanso Furniture. Se wupe furniture papa ehwa ni ufie. Downwook Enterprise. Se eba hardware ewon krani ni mpatam dia oteso. Enkasa Fabrics. Wupe fabrics papa apam na fatawa enwa ni enkasa. Angel Bakery. Eye pano show pano de. St. Philip's Enterprise. Enter the penny na fie. And a vitamin. Eye duani enkasa. Ahenkan FM Intertown Football Gala. Eba fe gbe. Ebe yam piso. Kashe gbe. Hey, Efia, mi hu wache papa. Bra, nanse yade a me yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea. Ankasa abrei adibone. Ado we na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni paduam gyan na so yie. Na sanya hoden ekutie nyarwa hodo a woni paduam. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi woni paduam no kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufo ana akoda woni mfrinhia edude adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia woton no ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta daso ya no. Obetimi afre no ewo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi herbal tea na eye immune system support. FDA age adwadie nkratoi atum. Ofona na bribia kunana opumpuni ayabo afo odi ni fafo mu akoten osrebo osakira yese ne so dade akodi mansam akua mu awisi a wo maduasa no san kwaji abayen asura piesie ofori beye man brempon obo besia che osagifo amotiofo pani edi ni mfrinhia aduonunum aprobo no ekopie benkumam ne santi da sebra ofosu kwa bi aye bi ahwe otreso he asabre ohwe akirese benkum he ato safre benkumman nananum ane ahemafo ane benkumman nyina se munya mumotwe yemfa ani jeni ahugika sonko enhia ochima ewura ewo efiada edi yanimi 21st June 2024 ewo achem background esekesie so ebre no ye anopa no ndu brem osagifo amochofo pani benkumman ma wa fishapo benkumman ma moni yo ahnewa moni ye gronto Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM Sima edu baako ena agba pa no nkron eho mache
ɛno ne dwumadie no ɛdin yɛda so ɛte nkonnwa kɛseɛ mu ɛwɔ ha no mu a na ɛyɛ ahenkan 93.3 FM ɛna wasogu so a wo ɛtie na yɛbɛtoa so no afei yɛde nkɔmmɔ ahodoɔ no nea aka mu nyinaa no nso ɛde ama wo. Before I do that no de ubon krata mo so a na nwia no mo de nam no 1 or 2 stories bi wo mu a mepɛ sɛ mesi so amoateɛ na afei yɛahyɛ akoso. Before Kenya I introduce you free electronic travel authorization di ama Ghana for any nti uduru ho no mo a sanche shey no mayama na so simple okwa ebeboa pa enra ne eka yewura Johnson Akuamu Asiedu ono ye auditor general me no kasa yi anka 1st August ena papa yi obekwa ahomegye mu ya sign I extend ne contract amano 2 years ehun sem aye ye Dr. Mahamadu Bawumia se Ghana fo hia visionary leader na ye ka visionary leader hwan na je se yo no asem na walking ena no na celebrities e Ghana ha omo so omo nti ase se ye de tabona to nso aden a ye se celebrity fo ntumi emmo ensa hu dawuru e Ghana ha omo bufu ye omo de call court enra Supreme Court batan na nkasa Mami Gertrude Tokono Araba Isaba ono ankasa na ene otena asem no so a osan kan ne nsanta su ogbo akire no osi di ogina na ogina wo ye celebrity a se ensa hu dawubo o ma wo kwan ma wo entumi enye owura opuni ono na anaka na ohwe kukubodo nsem so obeka ya ye de ne call court a ya twen ne nsem no ho dara bepem ne the case no and omo ka kire me so omo hwe no man san and restart eno ho asem koso pa ekuo maku edu 10 entities and a Saglami housing project unse se obeka ya na no na yewura kojo opon kroma kire se sa project na nkasa na mo pese o mu jamu de ma private investor bi na ono ba be wie de ma yen na eno na yese companies maku edu and o my express interest say Saglami housing project no mo beje no mo si atonton enra yamawunya ntie say yewura John Dramani Mahama ne NDC wo mo apaw enipa maku aduasa miensa 33 say wo mo no mo mra mehwe akire na ne campaign na omo ba beye both presidential and parliamentary no on hweso ntoto running meeting ne kra de ka ho bi omo ntoto na enipa ne din ba abonten no enkrofo bisa se na yewura Haruna Idrisu ena Muntaka Muhammad wo mo wehe ye hwehwe mu a Haruna Idrisu ne Muntaka ye yiwa mu afiri mu enkrofo ahyase ye kan sem bebre yewura opuni en wo mo kire se yapam ne de na free Supreme Court wa ehun nsem ewo eye case mu a kire se itwegu a Saglami housing project no so mayade a housing ministry no almost some abehwe financial background companies ya wo mo aye o madwen so mo pese mo beje no behwehwehwe mu a yewura fifia vi kwete ena o kire se ODNDC wo mo campaign no enim campaign team no yeso no no odi animu ahwese o mo betoto nioma kama Haruna Idrisu ena Muntaka wo mo ayira wo NDC wo mo 2024 campaign team nimu no eno so eho asem etwegu a na aboa papo owusu bempa ena ono so kire se yewura ukujeto ablakwa wahye da atuna ni de asi Rock City eso no se wo no so kura ne ho emfi o kire se ono so hu mfi nti won kana no ntum yewura Bawumia ene ne ono so woni faith based organizations mpanimfo akokasa wo kire se baby oman no aduro no de wo se Ghana yenya gidie ewom na gidie no a yenya wo Ghana mu no wo se deadi ema ye nyina yetumi ehuno na charge nso so na ene yeso ma hye enhwehwemu ase se nkrofo bi twro krata akoma wom
sɛ senate for hotels na ɔmpɛ so ɔmo tɔn no wɔn hwɛ no wɔn hwehwɛ mu me ne wo kasa yi yɛse officially na ɔmo ahyɛ ase a wɔn hwehwɛ mu nti ɛnkyɛ wɔn de ho amanebɔ ɛbɛba National Investigative Bureau NIB first ne yɛfrɛ mu BNI yɛse wɔn nso ayɛ nhwehwɛmu no wɔn yɛɛyɛ no Energy Minister Yewura Matthew Poku Prempeh ɛna ne wɔhwiri adi anim a nkrɔfoɔ ɔmo bisa ɔmo kɔ sign bebree no ɛkyerɛ sɛ Matthew Poku Prempeh bɛka ba womia ho ɛbɛboa na ɔmo fa mpanimfoɔ bɛyɛ sɛ num konsia ɛna ɔmo de ɔmo sii hɔ ɛna ne yɛhyia ne yɛbisa o ɔmo bisa partyfoɔ no a o sɛ Dr. Opoku Prempeh Dr. Edutwum ɛna Apostle Opoku nyina maame Firima Opare owura ɔsɛkyɛ mensa bonsu ɛna Joe Wise ɔmo de na atɔhyi kura kan ho saa afuo yi ɔmo mu hwan na osusu sɛ yɛde ne kan Yewura Bawumia ho a ɛbɛboa Dr. Matthew Poku Prempeh na ɔmo kyerɛ sɛ ohiri di kan wɔ saa survey no emu a ɔha mu abupan aduosunsia akyiri pɔ aduonu enson ɛna onyaayɛ lab professionals wɔn atuate a wɔn ateɛ ne ɛsɛ wokɔ hospitals ahodoɔ a titiri kura ne apemfoɔ wɔn brɛ papapapapapapa dan sɛ wuduru hɔ no ne yɛka sɛ kɔyɛ lab a wobɛkɔ yɛsɛ lab technicians na ama adan yɛ wɔn tie atua ɛno nti akɔyɛ awerɛhosɛm ɛwɔ hɔ ɛnom na enipa mmienu bi ne wɔkyerɛ sɛ wɔn akyere wɔn kyerɛ wɔn akyere wɔn ne nyinaa no asɛm ne sɛn a yɛsɛ wɔn akɔhyɛ military foɔ uniform ti aso wɔn pɛn akyi wɔn aso ayɛ hyɛ papapapapapa wogu so a wobisa sɛ hwan ɛna ɔbɛyɛ Dr. Bawumia ne running mate National Intelligence Bureau for wɔn wei no aba abɔnten survey no wɔn yɛ no aba abɔnten a Dr. Matthew Poku Prempeh hwere di kan na yɛtietie mu no ano nso ebinom susu so wɔn ano yɛde ne ba but adekyea bia ne mu nsɛm adeɛ bɛkye bia ne bibi foforɔ si Joshua Alabi wɔn na yɛsi wɔdi NDC campaign team no anim Yewura John Dramani Mahama ne campaign team no Yewura Joshua Alabi na yɛdi anim sɛ campaign manager 2020 ɔno ana di anim ɛna 2024 nso ɔno ana ɔmasan de ne di anim yɛbisa ne saa dan na 2020 abatfoɔ no ɔmo ani nkonim a ɔso 2020 na ahohombɔne ne dɔɔso paa nneɛma esisi yɛ baako covid bɛbɔ mu ɛma ɔmo campaign no ɛtropeyɛ afɔ mu gu so ɔmo yɛ November nim hɔ baabi a na ɔmo party founder Flight Lieutenant Jerry John Rawlings ɔno nso so onyankopɔn to nsa frɛ no na ɛno nso so ɔmo ba oyi no de si nkyɛn a MPP foɔ nso so ɛhyɛ daa boapa yɛma nsuo yɛma nkanea yɛma nnuane ɛno nso sɛ wɔn campaign no afie wei deɛ ɔkyerɛ sɛ wɔn bɛte asi mu ayɛ campaign no fikɔ Morocco Energy Morocco yɛsɛ energy ɛna customs managers yɛwɔ hɔ no ɛna wɔn aba a wɔn abɛsua adeɛ ɛwɔ National Petroleum Authority na kyerɛ sɛ Ghana yɛabɛn paa yɛn nso yɛtumi tete nkurɔfoɔ Senior Presidential Advisor ɔsi enipa bɛɛ sɛ mpem aduowɔtwe nsia 86,000 ɛna wɔn akɔ akɔtwerɛtwerɛ mu din sɛ passport yɛmfa bi ma wɔn mo afei yɛatwerɛtwerɛ wie momɛgye a ɛno na dane boakye bi din nti nipa 86,000 wɔn mo passport wɔn mo agyae de agu hɔ a wɔn nkɔnkɔgye yɛwura ɔsafo maafo n'ani abere ho papapapa a ɔka ho asɛm ɛwɔ ɛha Dr. Bawumia ne wɔn mo akaka ho nso so ɛnsɛm no abeto dwa ha na wɔn kyerɛ sɛ Yewura Bawumia ne running mate ɛna ɛneɛ NIB foɔ wɔn mo survey no yɛsi abɛpa ho ntoma a ɛkyerɛ sɛ Yewura Matthew Poku Prempeh na ɛkɔ na anoma bi ne ne su ɔsɛ sɛ yɛhwɛ Senate Hotel ne Rock City ho nsɛmsɛm no ɛneɛ ayɛ bebree NDC wɔn campaign team ɛno nso mapa ho ntoma wɔ ha Gender Minister ne yɛsi wɔ push for quick passage yes I man no bill no affirmative action bill no yɛsi wɔ gu so saa bill wei no yɛnim ne ɛwɔ mu obi aba opushi enso enko na po nkrataa mu ɔwɔ baabi a
sanso na ne Haruna Idrisu ne wɔn ɛka ho Muntaka yɛsɛ Mahama campaign no yɛyi wɔn afiri mu wɔn wɔ he yɛhwehwɛ wɔn Yewura Bawumia Yewura Osafo Mafo ɔsi nipa 86,000 wɔn ababa betwerɛtwerɛ sɛ wɔn pɛ passport wɔn mɛgye a wɔn nsi hɔ court kyerɛ sɛ untumi nsɔre prɔkɔpɛ nka sɛ me ma wo posi ni mu akyɛ ɛne nti ma kɔ sukuu muntumi di brem ɔsɛ nte saa nti IGP siwa yisu no court wa broskutu saa case na to atwene baabi Brian Champon wɔsɛ wo ma dɛwo ɔdɛ okugye to ka kyerɛ ni pain sɛ ɔte hɔ no wagaze han ɛna Rock City for kra no wɔn de ka bi wɔn rani at loss ne yɛ ka ho ɛno na Dr. Brian Champon ɔso wa dɛ yɛ okugye to so otumi ba bɛkasa mpa enkrata ba abɔnten no ABCD ɛna ɛkyɛ sɛ ɔma yɛ adwuma abɔ kaa ɔwɔ dan bi wɔ Trasako ɔde bɛma no ɔsan so wɔ hotel no bi wɔ Akosombo ɛno nso ɔde bɛma okugye to abla kwanti wadɛ no so ɔwɔ nkrata ɛkyerɛ sɛ mpa adwuma a ɔmo yɛ no ɔmo bu ɔmo pagu dentuo mu a ɔmra mɛka ho asɛ Muntaka ɛne Haruna ya drop ɔmo afiri Mahama campaign team ni mu no ɛno nso so ɛne mu ha a kyerɛ sɛ ɛho asɛm ɛkɔkɔkɔ so a Magdan ɛna ɛne ɔno nso so ka kyerɛ bibifoɔ so wɔn hwɛ kwan wɔn bɛfa so a logistics ɛne shipping space no wɔn nso so betumi ayɛ adwumaden na wɔn agye bebree no a abɔ so abatoɔ no na ɛne ɛyɛ etu yɛ nyinaafoɔ sɛ ɛnyɛ sɛ wei firi ha wei kɔ asɔre wei dabi abatoɔ deɛ chairman Dema Christian Council kyerɛ sɛ ɛno ara ne wɔ competence wabɛn a ɛno ara so ne yɛ gyina to aba no ɛde ama wo yɛn economy no ɛna yɛsi anyin kakra first quarter Ghana Statistical Service wɔn report wɔn de aba ne kyerɛ sɛ yɛ economy no aguro bɛsɛ 4.7% ɛno ho ama ne bɔ ne nyinaa wɔ ha Dr. Peter Buama Utukɔ no wɔn nso mfoni da ha no mu a wɔn kyerɛ sɛ food inflation no ɛyɛ awerɛhosɛm a wɔsi yɛhwɛ ne yɛka ho asɛm paa abusua da ubon krata na minua no de ba entontom adaroma entontom case ni nti yɛntumi amfa mbrawo no ɛno ɛna yabɔbɔbɔ so tew ɛde ama wo sɛ saa ne ɛbɛyɛ no bibi bebom ne yɛntumi amfa ama wo a na yaka ne kama nti da ubon krata no ana mbɔbɔ so from business analyst supreme newspaper metro lens baako bi omde baayɛ daily statesman and I feel the new finder, daily searchlight, daily dispatch, the anchor, new crusading guide, the chronicle, daily guide, and one money bo any a day and my one. Enti yadi asi ewe no ho afe yentin simu na yensemu e dia topono so no nso wadaro ma yentin simu na yenni ho enkomo emfa ema wo e wudwumadie no eso wadwen kyerɛ no de befa 0533898915 0533898915 and somewhere dia topono so edi ho nkomo ne nie NDC for Apao 2024 campaign team ho entoma enipa duasa miensa Endra ni eka wa ha so omoye 14 omonye 14 pacho omoye 33 aduasa miensa emma ewo mu ye nwotwe ene ya pa wom yebedi ho nkomo saa nso so ena yebisa se die nti ena independent candidate no presidential no omo bre omo ntumi nwini okọ parliamentary no kra no adidam adentia yebebisa ho questions ama mpanifo de anu yi amayen electoral commission fo nso ne so omo abie akwanya de ama special voting yes special voting registration bi koso omo abie kwan na to ho ECG yes omo egunwuma yenkwa homa no so ne yenhya ase yenni enkomo kojo dankwa Eastern Regional Communication Officer de ma NDC ewa homa no so kwadwo timi nka ma chen na bibia bokọ de nyame wo ho na ma wie Eastern nto abo no ana the instrument to one of the second phase, okay. And to cry, but so the third phase of this.
yeah, about 6 phases. Sana Yakotuaba. Okay. We in the second of the phases. Okay. We enter the third, fourth, fifth, and sixth phase. And so, okay. Okay. And yes, sir, we became. Yate. Aha so de ye ufie intabri bia betumi aba. Okay. Na we dia wada roma o mugusu amobɔ ntoe ya ndre ya na eba beto mu se mpanimfo apawo nimdifuo bi omo no mo ba behwe aboa ma mo campaign 2024 yi presidential and parliamentary no wo ma hwe atoto ho enema nyina wada roma krata yi ba abonten as communication officer awo yen potemo Eastern region mobodwo so muhunu se mo nso manya equal representation wo ho menya maybe kind of mame entry you na person so entry active for na me mama baso my the past Jumedia Moody and he said and crap by and I must say yeah but not so minimum yeah but na no more na very kind of one got our kind that ya appointed and before the Minister say one got our neutral no what just to say ya appointed and before. That also mean who besides say yeah what a pre-man term yenya say yenya equal representation and minya o share a year in krata no ebede gano emu a nipa bia ya appointed one onto the committee no there are some of them who are from the Eastern region. We share obi to say Owura George Opare Ado, the National Youth Organizer at the NDC. Or your pre-man term ni out 3 a year. Eburi. Osha Obi to say a year former chief of staff. A year Owura Julius a year Debra. And also a year pre-man term ni out 3 Kwawu and a year Sumun and Patam. Osha Obi to say Marietta Brew upon. And also a pre-manter me out 3 Aquatia. The halfway in a pre-manter for. Osha Obi to say former national chairman Ura Samuel Ofosu Ampof. And also a pre-manter near one also free a acham and an empatham. It is Osha a pre-manter have been duly represented. It was that committee yati emu. Iti everyman them there ye and such a cry. And so you be a cotton ever committee no ye pa. Damia. The empo a coban say a premantum yamfa obia mpo ah. Yadi and ya say ya da brase ya mame wanum na bosomen kroaso. Na wawon yak wakatre ze unia da ni na unia da mani o hwe ba dia ya du asoman a eni hia kra se obi be ka se yakote committee ya fa preman dem anka ho na se committee ni committee a adaboa ama NDC adi nkunim adaboa ama NDC afa na ntuma taasira na aboa ama NDC abadi tunia free ya no ha wo ma ba sai Ghana na ma Ghana ni bia ahoto abana so a niya bi antikura na ofe biko complain say ya bi free ya mantem anaje ya mantem say ya betini afa nipa na free mantem ba ko pempom na da boa ama ya yida na free empontra ne kunanda ya na munumu dia niya we are all for it ya nka say because say that ya nya bi you know ene ya nya bi dia ene na ade no enye papa ya nya bibia ene na ade no ya ni tu dabi eno ya ka sa na ya nye oman emapa sa wo yo oman bapa wo no ni abeka ne se to fasa committee ni baba ya adwuma na mo ni dia sa ni awka no omo awo ya animdifo na omo ba boa ama oman no atitere ene oman no ya dia free
ya no mo nsɛm no na ɛwɔ sɛ obi bia support ɛyɛ committee ɛtumi we are very confident na ogidie wɔ yɛ mu sɛ committee a yɛate ni committee no ɛnim deɛ committee no the vast array of friends experience committee no wɔ nipa egu so ɛne ɛyɛ ndi ɔmanya over the years ɛne ahofama ɛne ahokeka sankrofo yi committee no bɛyɛ n'adwuma na ɔma yɛ ni such a way sɛ yɛbɛwie ɛyɛ 2024 election 7 December no na NDC has majority in parliament na NDC has a presidential candidate elected as the president to be for the Republic of Ghana. Sani ebaya or how amani hunun kodana ane ekomwa ene Ghana for a day any to be and some mabunu nyadumanya mabunu abasusa mabunu amwater wom sadi na ye Ghana for example change me say me no me no na ni say that be aye namono that be aye kuduru no sabe aban we abese Ghana but me ade ba ko say what say bi no say for us in the NDC especially yeah war aye momentum and Ghana for look for me and then I make a true say that committee I actually cry said you we don't even need a committee to make sure say this government ebe ko fi the NDC anti-committee we kura no doli kaban we ko fi because the osha aban a obefa Ghana abanya na aban no a obefa Ghana abanya na mine eka wo de 120 billion now the number over 600 billion now the 500 something billion we don't need a committee to sack you. Osha buy over Ghana by now inflation in 15%. Now the inflation is in the cocoa do 54%. We don't need a committee to sack you. Osha buy whatever Ghana Abeja now interest on loans I just about 11 billion. Now interest on loans and then more than 87 billion. We don't need a committee to make sure that we make it. Osha buy whatever Ghana buy not dollar to CD rate. And then a year 4 Ghana CD, then the dollar to CD rate, me look at say, and the Ghana is 16 and over Ghana CD. Do we need a committee to say I buy when go piano? We don't need a committee. It is a committee. The anti-committee, a buy way would have been shown the effort because a buy more number. A buy no money home a buy no Ghana for pay. A buy no your near man. A dear inquire how near men and don't go. And who's gonna make us say whether NDC as a political party, say a committee no, and I say anti-committee no pa. About where you may be old DNA or how or near name, that's an answer. Yen uncle la, one more a call a year teacher training, a year school. Overtire. Yen young moving teacher training school for a year vice president Mahmoud Baumia call a year school. No one could generally go, may buy yes, but may the nursing training allowance, but try a moment than I said, will be any not collab or sorry, I said, Papa. Hey, come on tomorrow. It is a nursing training allowance also the abay. Yeah, I bet not school and fear me and send you. You're not some poor, you're not a cook, you're not capri. No, good Dr. Mahmoud Baumia anymore, but okay. And what is the Abaya? O boss, I will say, yes. Abaya can bow about Ghana for Abaya can Ghana for a 2 crying idea about the giddy. But you are moving away from taxation to production. Now buy out the 2 hour woman a dear son and a gather to your son. That's how I know you don't need a committee to make sure that you go home. Second, at 2 then you have a customer and about the battery. To the extent that a man I think you call work for. A matter of it, almost be I am watching a friend park. I want to talk now. What do you say? A for fan channel. I'm going to buy a year more than a year a Bosnia. And I'm buying the 2 bar, a year I'm watching a man at the shop party or the 2 bar. I'm buying the 2 bar, but 2 even COVID-19. And you be on the buyer. Not about 9 minutes the way to say COVID-19, no, a cough.
nanso aban de to ato so amenu mienu ye to petro ye to dian ye beto bia ye tua COVID-19 ye eto aban de to aba ko ti se what application budidi kura aban de to abeto so baby a wo bia dan ne mpatamu abo ne mpatamu atina cross ne mpatamu eye swedo ne mpatamu eye fanza chia ne mpatamu a wutie me okwa sa rebi a wutie me no se wo ko blue kiosk na wo ta one tot two tot bia no a enne ne bo aye den no ni na ne se ba omia ade to abeto eye application no wo ko twa no wo de bo to abeto so enunti ana ne bo aye de aban de to aba ma na me no kasa your friend almost be a friend admission tax. About admission, no more than I mean, you're not gonna for 10 years. Taxi driver, truck driver, who are diamond and put them up, abode and put them. A taxi driver, who are there was taxi no, who chill. A buyer will taxi no, and who see the free was lost 5 mobile. Now, who see when they are there 12 to see a tax on the who see it. Who see you? Who see it? No, dia mo yusu mutia temi abai say ya the two other two because you yusu mutia because mutia de o yusu e de mutia ya e de ba e no ye plan admission tax no mo no cigarette mo no wi sakra mo no ma yan tamte e no so abai ba be mo to because abai say what the admission tax de ada e de aba abai de timo de say what will be that. All right. Kojo ma ye na se na said ya okan no ya je wadwen kyerɛ de fa din ampanimfo de aba beto montin so wa kyerɛkyerɛm kama de ama yɛ nti ye be hyɛ da pebre e de aba baby a wudidi kɔ no nyina ne be pebre de ama wo na watumi aka ho asɛm eyi anopa me ye na se na mom before wo be kɔ no na ebi mu ka sɛ wo hwɛ campaign team no a mpanimfo de aba beto montin no a notable names be yira wom is it that achire yi ombema omo adwuma ye ana yi an ye omo afrim yera haruna na fe muntaka minia nia party no ensusuye mu nia party no ye ne se obeha in 20 election ka to na bro na party no e win majority in parliament and I in animal chinchini and fluma ya pay quine so. Part of that and they say, you know, apart from the leader of parliament, one on the middle between a year parliament and the party a year hierarchy, you know. Obibia or your parliamentary candidate, and who can say a man extra burden. Some of them now will concentrate in their constituency because apart from say you person winning a year presidential bid, no, that's also person winning majority in parliament. Send a bear, it is not to throw minor, not minor fan to my part extra. And until I'm a party, any unit, they decided say we will not assign any member of parliament to the committee. Send a bear, Omunya divided attention, no concentration, no, at the core a year of a constituency. So we need to pass the yes, party may be no more a year to try. Okay. Yes, a party member say into the committee. Never say a year now a year members of parliament a year and a parliamentary candidate. Even ya sa a year and mere now much minimum a year or constituent. A bit you might not abua. I'm a year winning a year parliamentary a year majority of the parliamentary seat, you know. And unti amyamfa any member of parliament anto a year committee na so. Okay. All right. Here that's a pan in chirimu kakra wo de amaye wo ho eno mo nti bibia ni a ye besan aba na wadaroma odi nchirimu ama ye that's ano pay. All right. Here ni Kojo Dankwa Eastern Regional Communications Officer Adima NDC and ye ne ko twin koma fra koma community hospital at Semen Kanchero umpomu dodo na wo pe bia akosan ho yade a abusuafo ewo enkran amasaman no mepacho mon kanchero mo no nyina fo mani nchirem ewo amasaman eye stadium road no so ho a ubehunu Afrakoma Community Hospital woni mo bia nyarewa hodo bi etete no OPD lab test theater labor ward children's ward ni nyina ewo ho no mo a o kamfo de ma unipa no no kwa mo behwe no kama
doctors and nurses, midwives, wɔn wɔ nipa ho abɔtrɛ ɛne afɔ wɔn adwuma mu a wɔyɛ adwuma wɔ Afrakoma Community Hospital. Wadaroma yɛ na wafrɛ wɔ 0597 005963 0597 005963. Ɛtwo wonim obi ebi ha no afa ne fa hɔ na yɛmpɛ no ɛnhwɛ. Ahenkan FM Inter-Town Football Gala no nso ɛɛba so. Aboabo dansene manso across so dan kwanta chiase so aduru abenase wofiri hɔ no mu a wokɔ atuntum mrem wokɔ so abɛ amakrom kuro ba ko yɛsɛ yɛfrɛ hɔ no mu bantama akyem bantama mehu sɛ ɔma bɛ pick ɔmo forms kama ɔmo ani abre pa eni ti pipa chɔ ba bibia wotie yɛ ne be bibia radio ya no kɔpem a wotie yɛn mo keka mo humbom na mo nyi memma mako edum wɔtwe 18-man squad na mo fa mo mrai na momra mesi akan no ebi emfaso ne de eye buburuja eni yede mpanimfo free campaign academy but I don't know ya pese yes scouting na ya identify talent na ya ma omo opportunities no na omo excel ebi na through we no nyame bebie wo so akire wiase obeda hunu Ahenkan FM de sa akonya ne de ya brew scouting no fa ho jimbi na mmoa wo we are branded Ahenkan FM jersey ya de be ma ho trophy enso eka ho bi se mo pese mo ba be peke mo forms ampacho forms no be fa e free tie nkomo ni mu yie o be fa krata no a e free na mom se o kire sampa dwumadie no me ne me mrantie aye krado ye be di anya agudie no na wetua 300 Ghana cedis asem no asi old up kwansa trading me ba chawo se eye ensa ne ebo ene ne embo se ye nsuo na wo pe me ba chawo kasa preko ni product bi te sa Lomo K20 Black Rock tonic wine and a dry gin ne ka ho ko ha unsa be ka bia fe Bella Kwa Vortic specialized Vena any brand ahudu bia kwa unsa betumi akabi ebo ne da form oton wetufuo buom atemanso obenso meals sanso na across ube hunu crossing oni auto lega information center no wo na chi ho ewo polo bicycle repairer no echiri ho a 0549 530462 0549 530462 and a 0534 708142 0534 708142 numbers ya be freni aje so Yesumo Herbal Center or the Kumi Herbal Tea ne dia ba pomudin ena wode abedom yen sisi aye sentontom aba wo mo wi nkrofo tugu am so impa chaw e so boost wo immune system no against sa entontom aton no a ekoso no me ba chaw wo de betu nso hiem si madu kopim dunum entem tea bag o na wanom anopa anwumere wadidi awie no nso no waye ne saa de bia wa hoden apinfo mai mom manufo ena afi mofre nyanya mfinhie du muntumi ennom eye Kumi Herbal Tea ebi na chumasi amoafo Chiniba Kennedy wo mu nyina wodan hasa nso ena okoso edu a eho no bra Joe bra yawo Bosome Pharmacy wo mu eton bi sa nso na chiase wo fa yawo ena bra Mike wo mu e wokade nso kokwaku amu aho woni mo obi o maware mfie bebreni a wo ho ayeden hepatitis B low sperm count fibroid anase ulcer obi ani ohade a wo bre pa BP anase HIV AIDS man power wa munyina momfrɛ Dr. Paul Kumiminta ewo 0248 716402 0248 716402 0503785656 numbers ya befrɛ na mpanimfo agye wo so afei Frimpon Enterprise eso si enka nkyerɛ wo sɛ provisions ne de edanabem provisions no sɛ wankasa wo peke to bi akwa wade sɛ wo pese wo kotokoton wadaroma mum ye nyina afia ni nkyire mu Frimpon Enterprise ye watete ne niam ne so a atufu obo no woton no ene nti wo nso kokotu na koton a obenya mfaso wo bebre no a sɛ ye mo asikyire ne bag mu de olonka mu de cap mu de mo no nso local rice perfume rice ana oil a ye de no anuanuani ebi na wo pie no nso brand bi a wate din no ko ha wo nsa beka biscuit sɛ ye melonom
cowbell nom ne nido ne ne ɛka ho epacho kɔ hɔ no ma wo nsa betumi aka ne nyinaa bi afi wɔtɔ nsuo ɛna drinks nti ebi ayie bi na aba fie awade bi na aba bedintuo bi ana adwumadi a de dɔm aba a wo som ahohoɔ no ɛyɛ na wakɔ Frimpong Enterprise adwuma wura hɔ no ama wo ne nyinaa bi afi electrical no nso say cables, say bulbs, say lamp holders, ceiling fan, any home regulators, multi-socket, rope sports, pop lights, say pliers, a brandy beer, now say fridge guide, TV guide, course and also 3 pins, any be break home. Liberty Lane or near Kuna Nabro sign a dear Michelle. Me pachon quanta new market and some crabatani bi ho. Home appliances and also baby abeku bi abenyabi. Say a year and a Absa Bank. One in the day we shall be baby or no more. How the end year 24/7 or ye Juma 1 pound. Me pacho abribia beto afa ho de open sabeka Mandarina Hotel asie ho e ho na jakese no wasono and afi Canadian Bank dankese mu so wo ho 0248 Misrao 0244 897525 0244 897525 0206 473953 0206473953 Young friend number CD na adwuma wura Frimpong Enterprise wonye yenso ye free one mo ye be call Jubilee Hospital no some in kancho sapo mudin de da wo mo abetiri so pa wo mo de dum nkrofo 24/7 ayare sabo kitima wo de ma de share and into OPD inpatient laboratory facility nso wo ho pharmacy antenatal care na ekoso sanso na postnatal care and also ekoso kama theater ni to de na wo se ye operation yan be ne kama maternity hono mo ne ye gia apemfo no awo emomo wo form ho form masumdwem ultrasound ECG scanning no nso department no wo ha yibetwa wo scan oba apemfo aresabofra no de ye na so na ye mema no so check wo mo prostate na atumi aboa wo mpa free utiri so ekusu na se ba bia yare ne hye bia yebetwe apie na ye de adura kama ho atɔ wani ne haw ɔse ne nyina yɛmfe ne nkyire mu Jubilee canteen wo ha aduane no papa bi no mo no atɔn insurance ɔde aban de na nkrankran de ɔdan boabo amantra twene kɛse ne so ɛna obehunu Jubilee Hospital ɔrane ambulance service nti anadwe da suom yare bi to hyɛ wo so a wo de ane sɛ obeyi wo mo asotire ɔbɛba na wabɛboa ma ho atɔ kama ɔdan boabo amantra twene kɛse ne so ɛhɔ ne yebutuo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na yaje wo so abusua ne kra na mo amwo nkratoɔ no yɛ ma mo kwan mo abeto nkra ODI Electronics no ɛhyɛ Odi Media no ase Odi Media no wo mo na mo operate Ahenkan FM Ahenkan FM online ɛne Ahenkan FM empremprade ni nyinaa Odi Media Network wono na ɔyɛ mother company a all manage na abusua nkomo no sɛ ne tie nie Odi Media Network no asan bibie ɛyɛ home appliances shop ɛwɔ dan enkwantanum MTTD no hɔ a bedofo yaka ho asɛm akyerɛ wa kasatenten entoponko wadawroma sɛ open yie nko ade a fu ani kyerɛ mu ODI Electronics obekona prince ne dom wɔ hɔ mbɛhɛw jiw TV kɔ jiw fridge kɔ jiw air conditioner ne fa kɔ deep freezer ne fa kɔ yi washing machine rice cooker na se blender ceiling fan brabeje wo de kɔ microwave stove ne nyina brabeje ɛwɔ ODI Electronics na ne tie ne sɛ ɛboɔ no oba ne ɛbɔ kyerɛw ukura ne nyina na wutua a yɛde yensa bi san yɛ hwene so sɛ wo nkura ne nyina nso abetua fa akyire yi ne aka no bosome me yensa ne akyekyem na wɔtwe bi aba betua kakra wani bɛba ahoso no atua wie na afei wasan ahwiri kɔ foforo so obɛtoto wani mu nyinaa ahyɛ wo dan mu ma na ne tie ne sɛ yɛn no Nasco ɛna Zara ɛne yɛn mu di dwuma enti sɛ yɛ Nasco sɛ yɛ Zara product ɛna wo pɛ deɛ atofa hɔ brand aka ne nyinaa nso ba a onsa betumi aka bi ɛyɛ quality
ɛsan so yɛ affordable ne nyinaa akyi no ɛsan ɛyɛ durable mebakyɛ 0550 900 600 0550 900 600 yɛmfrɛ na afei nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ no yɛne wɔn ɛni companies yɛadaworoma wo abusua ɛne sɛ yɛnya ahoɔden a yɛgu so a yɛsom mo nkɔmmɔ no deɛ yɛdi ka de tie ɛno a na yɛgu so a yɛdi ho kyeame ɛde ɛma wo afei nkurɔfoɔ adwenkyerɛ a wɔmde aba yɛmfa kakra ɛnsɔ so ɛma wɔn Ghana adesie Obuoba ofore amanfo ɛma mo akye ɛde ba Ahenkan 93.3 FM yɛgu so kenkan no anana wɔn kratoɔ bi a wo nso betumi aba mu na wabɛto wɔn kra menim sɛ frɛ no koraa deɛ mo afrɛ wie dada anopa no na yɛbi ahoma no na mo frɛfrɛ yɛ akama na mmom sɛ yɛbi a wodi abu aka mu biribi wɔ hɔ a wopɛ sɛ wɔtwe mpanimfoɔ adwen si so yɛbɛmaki sure sɛ assembly members no areas no a nkurɔfoɔ no de complaints ɛbaayɛ no yɛbɛfrɛfrɛ wɔ mo na ɔmo mpanimfoɔ no nso so a ɛwɔ hɔ no ɛtumi atu ho anammɔn ɛno nti yɛgu so no a no wɔ nkratoɔ bi nso a wobɛtumi ɛde afa mu wodin no baabi a wɔkasɛ firi Baba. Yes, sir. Afenifo nyinaa nim baako Fatima Sende la yo free. I can't say tontom no. Let me can say phone no more so more to krom our sene we nkrofo papa into the restaurant penny. Enye bibi fa ho. Wo area mu hɔ assembly man yɛ hwan? Me mu ha mi say ba assembly man oga. Enti mo yina sutire mu yina sutire na sɛ deɛ akwankyerɛ no environmental director ne de baayɛ no ɔmo nkɔ zoom lion mpanimfoɔ hɔ na mo hwɛ sɛ ɔmo abɛ fumigate hɔ no mo ama mo a why na woni bibi me sa koma smart to see no so ye so on MDC ni communicator na ofre no wakikai sembe bre na osidi go dollar cost ha hwan me job wo ba senka busa ansa na de okikai nyina atini adie vision na mo so wo mo man Ghana what is it wakikai ni sembe bre as NDC for better like kan do mba kika bia won timi ntra de o mo se ma ha ma e ba oba ba ye da enu ane na dollar kosoro ana ebo bi sia bebre na hwan ba de omo ebetia ba yori de o policy won timi kan ba akokran ntra da e je sese NDC amanyoko ni ni ade papa bia de bo my Ghana it mesre mi nianom Ghana for so Ghanaians so o ko to aba December 7 fa on shaba bia yewu mamu do mi ada no o wa na fa ba ni sima no no meto ewu akufu ada mu apan so nyame enka won so mpacho won so di ni bia kasa free me pacho yentie o me pacho be grandma yenka no NDC no kasa he no o say aban we e ba ba je omo mo nam dot ni bi ke wa so ka o tu se so bi ni Debbie. Charles, tia. O kasa wie no obi nso be frɛ be kasa won so de o kan nyansasɛm bi animu a wotifie no tia obi so mi sɛn. Wo wadwen kyerɛ ade na me yɛden wadaroma. Ma den kyerɛ ne sɛ. Asomo kan sɛ wi a nkɔfo ba be ma ba de o mo ta. Omo onipa onum wi wo onum fie aban nkɔfa hin fa no akɔgye ne ta. Aho eti nipa e ka sɛ bi kyerɛ wa ha sɛ no enta so and to me, that's what I can say. Mahama, when you be top of the Amaya, if you know, not breast and inside the young, and can love them into India. That will function you because one kind of breast, some of two love them 100%. Any now, Casabin can love them into India. Okay. If you cannot afford when you take Uncle Papa away in some Madrid, and you're dear, but what about Mano? Okay. Yeah, that's it. Me pacho di be answer kasa free. Me did na so nka se fia babo heya me pacho yentie o mpacho nya odi kan be kasa ye no nfa se no si kasa ye no aban we ya se omban no opani wadwen kyerɛ a wode nam yɛ den nti me ma dwen kyerɛ ne se se me NDC a omo bai yo ma oba obedi 4 years no be nti obetimi ama Ghana ayeti sa abrochira na ontimi manenya ena obi asu ni obetimi aba be sa Ghana enu ani wankasa wo modin boni wa hode anyam de be ma wa wo de be ye dwuma de abo man Ghana enu ni ade ye hwehwe nti se omo ba no omo kasa ye omo to ombo ase aban we oba no sa no so ba be ye ono so timi se sa Ghana e ma ye nyi Ghana ha ye nanti gold so nti so omba no omo kasa ye omo to ombo ase be da so ni nyam nya dwuma men so me da se mpacho nso di ni be be kasa free
Ato sabe wa tonsa. Isi asane. Ni pa che yinti. Omo mo frɛ no obi are na agim. O de kata. Se o be 4 years o. O me 4 years o. E beto ma no. O di nfie nan. Na ye dwe bibre o ga ani di na ehu. MPP nte mo tre de no waye. Ade ade NMP for the aye. Obi di nfie nan yo. E ye adwa sei wo to ba de ade no be ye nte de no be ye. Wo di nfie mo tre de na aye. E to mo to o mo mpo to ma no o be sa ba di. An go te o. Manu asi. Okay. Yanso ye da say. We use a friend of Pedro wa ono no Medina Cruz. The message you about ono so kire say a live or hang ewo Indianapolis Kumasi Tanoso Kesbin Junction. Or say a ho or say X main location a no obutu a the message or day abrayin Blessed Sun 2 p.m. And so the Frasanti man pono no so kire say mummy nyina mo mpa mfa mo my Ghana because see die o man no e bleedi pa o hwa mamu e koso a o se mumma nyina nka se no to the NPP I said then let all say no to NPP again. Long live Ghana, long live the NDC and watch sa into kind of say no na to aba na yo 2 p.m. ne the buy nonetheless here that say Coleman Sapila 2 I also say dom kwa benya constituency ene was sampling for live ha watch ya omo pa we and watch us on abo kojo upon kroma odana say ene adwuma papa wo ye wa hyebo se Saglami project ne de obeye ampampa nso kwadwu eye e pa chodin be akase free wa opi aloke brako chama bibi aboko nyame adom landlord na onso nyame adom o yentie we you want to pay the champion for MP na ana ona bo amakachi abwa samema ona wo kojo fo nkuruma eni MP for kana you want to pay the one na kame and this na bakasa na kame suse na kame tie fe bia o ye ba power ye be ABCD but man say eni ma no lo hwe okopita almost any members 350 ana I resign ana FNDC ABP or I'm say I'm be that the fourth republic I'm at the end say mama be promise no every but every buy buy a number ekoso free education ekoso see obia anya so faso so what you say it must say Ghana for say NDC for almost say on money more yes on money more the bia give me say I'm not DJ Lawrence over for mine no na your currency no net train send the coin I'm not kufuo ekofa currency no na $1 1 cedi atamis buy no take on it means I decided to na made the corner cost no sa economy na and you say you say in the normal nemo amo say and may be buy be sad way in the way aton this year we have insurance ewu a what you trust no renew not the cost then na any life here it's so simple you say Ghana for say gentleman okay. All right. Now fumigation and tontom no mutu ho na mo amayana. Pacho nina onabo for ni ntimu na emma. Mate. Also ono epenia odan no ntino. Mate ye da se. Bra kono no. Ramsey say good morning oboba jahan so entontom na ewe wo ho pa nya senketo ho no Ramsey Budu Ramsey ye da se for this message. And I win sa boabo the headquarters the man tontom no anu odin pa. Okay. Yankoi. I don't know.